kura mo ani nso tuwa na mompa awurade be mo aye se ne a wo pese wo ye dan se wo be yesu obi ne o waso ontie ne ahonhom ga cha safa ne afutu se mienu abeto prono so ano edina no ehyepa ne ofa bitu ne kotokuo mbe doye daache na obe kai de aka asem se ebire bi agyamono no Wofa Lumba tufo bi na mde tu mi kotokuo mu nante ne mi ame nkakra na mayese me ka adu be ma ode ne nkakra sa ne waye obi etimen try se obeye se wono wonso ye nkakra so beba benya standard foforo wa setena mu a edi nhira ne nkoso beba ubetimi abba awura ahomanim na fe ye nyina nso yakon akoyanim ye number 055 1931931 055 betimi afre number na fe yakon ede akoyanim ye number no na yakon ede koyanim edibo wuram na fe niema enkotote emfama 0558 931 0548 931 0548 MCR sa number ni mu hana ebia na obi ne ya na wo hwe biu 0548 931 amasa sa number 0557 931 0551 931 0551 931 0548 931 so enkwanta wizard ono ochresania obugu filling station for you and abeda fidie nzu betima hwe na enema akotote e de amount mpacho frebra so na afutu sami ozo kakra wasunya afa ho no onso de abana afi yakon akoyanim pa hello Hello, good evening. Good evening. Good evening. Empathy. Pajano apaja one kakra man. I didn't say far no. I don't think and say it is good the one. When you can say a people to just a lady. I and some far no mama. I didn't young family be a big and no doubt. Bye. Nyamisha pa so ne wonso adwen tira dia bana. Hello. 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 Enkan so. Na mo to say. Erade ayade na so e. Islam Kenya kupon. Ni na ya mu. Na no kwenu say. Sabe enna mo ho sia ye fe. Na ba kunya wata rasta in first. O ka say o te shipu. Nyankopon na ye mu na mo ya kono na manu asem no kwa ya ma mo ya sa so. Na that station any station I think can be it's a program here what station will be fantastic. Nyankopon come home. Na mama when he said we are saying yeah. And me ko adwuma. Wani bia ni makrafi. Me ko do adwuma mo am na ya roko. Na me ne ma ba no ma dije. Nyankopon pa ebo. Me do fi le bom pa ya me na fa kansi. O se e ya se ni pe bia hu ya. Na uti ya se to a me mfa wo hom to bi bom pa ya ma wo. And na mo se no ma kan ye. A kai ma se bi na me kata me ka aga mo ba katu because I bet check. Yame onjira wonzo pa na onyo kese ene wonzo dia aba. Hello. Hello. Yes sir. Baby kaswa. Pato kase free. Kase kaswa. Kaswa boko de. Kaswa boko. Ya da oba dia Asem pato so fa de bra. Ya da ma sin chira modern mbui. Suban sana akoso awalemu oyinu kuna yesei oyinu ira yesei na setena yebasa kuni makuna nipa ni sia sebo wombra na awale bebre yigu in fact me pese me yesei wo pese me ha nipa brabo pa iti adamase iti ni modern ya ni sia. Hello. Yes sir. Na go for Wofa Lumba. Already shira in fact no the message aba. Message na mo de aba ne very fantastic man because the frame ya me yesofo. Na asema mo ka BS. Woni so wura yesofo dwuma ni mu a ka ni mo sei na me na asofo bebrebe ehwe afi. Akwaji aduru no. Wo ye evangelist, wo ye teacher, but so for so wa ye
prophet afi chebe wu no do ko jedru e chebe wu na so amane fi yankopon kwa ne so nti aman ne sa ne mana man ne asofo bebrebe ahwe afi Ewurade nhyira mo paa Ewurade nhyira mo bia nko ni kwa yankopon fa so frɛ no ye te no mo nim Ewurade nhyira mo ne maka tem Ewurade nhyira mo paa Ewurade nyokese on nhyira nyame ni Adam so so Hello. Hello. Oh, Lumba. Yes, sir. Oh, ajo. Yeah, go. Ando mas me katafu barikiste. Barikiste. Ando mas tupo barikiste. Bibi ada no kono. Efo na madam aba. Moya dieta mutu kopa kabunika. Oto de fa not equal. People there, na me cross the denianse. Tinchi obo asu wi atene edi na me no abaye. Whether was pa Nislam. Hello. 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 Yes, sir. Hello. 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 Acho, ele mamãe. Fama mami. Oh. O mami ntimi ani uti za mami na nyawe se do si atani mu ano de Hello. Ele mamãe. Me bato menti o yanko. Hello. Yes, sir. No pa moya de pa Nanisma for the atime helpful. About Hello. Hello. Good evening. That's all. You Ani amba papa. That's all I want to say. Eradi adom na so e. Na na don mo pa ba yes. Me ka se half mem. Half me my go half me. Me mpatam airport na se 520. Abromem okay. So and the one man to be pa papa. And the can say inshallah. People be persuaded if you have to know the American say a future madam could be a one shading a good share no more years now. And can you make a shine and cover manus? And the people the Buddha, Namu, the shade more closely. Timber Park, this car, and so the great of you. Some people the ash town because they are something for not to know. Jamia Rose, it's a little bit here. I will why afraid. It isn't so yet you make to see the brook animal there, person. I don't get the so put your young comment here. You see your mother way to their book. Kadabra, the come. Hello. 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 Yes, sir. Hello. Hello. Yes, I'm with you, Bayanko. I'm about to know, sir. Eradi Adama. Doctor, make us a football. Because everything. The program, no, I'm Tina, friend of Matiamo. About your Joe, so now, because everything. Program, why I get I am yet more of one moon to a month for that. The other kid, you won't change the honor. Hello. Hello, Mentio. Hello. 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 Yes, madam. Hello. Wow. Hello. Meet you, pa.
Odo menti o kasa straight dia nko why menti o hu TV ne so yen kasa wo phone ne so why hello MZ Wodido hello Hello. yes madam Hello. hello Monsieur. Mon program no more idea pa me kase free boga boko boga boko. mm My idea man ya program an sa me kasa mati. Mungusia na muntu ya kuta. okay Bye. boga dia na me faso atche mi nua pike ba kwasi no pike or boga or tamprani boga aha nyame nshira no hello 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 Hello, this is Lumba. yes sir I'm going to Sompa, German of this week. boko there La bomb for city papa and 9 Ray Mudiama, Sompa 1 and a Sompa TV. And now we are up on your Konya Square. When you are said you can step so the upon the bra and the years. The Bahu and a person, me are so much no. And at the back. So who got over the walk? Sompa TV, Nimba Mama, Mamma Messi, Anabo, and a woman said, Anna, Nana, Alasana, and a number of writing was Mantan, and a moment, I'm here, Sompa TV. nyame nshira pa no nyo kase hello hello Hello, good evening. yes madam That's when I see you. ya no my voice so kakra my why Me catch on a see you so media rama. boko there Yanko pardon. right your voice wo for mu Me catch oh. And me share mo da, mo program yi na no ene ya na me TV. Na mo futu media. Hello. meet you ba o kasa na wo for meet you Me catch oh mo futu media koma yen youth for no. Ene obi bia wo tie bia na so wo men. Ene ye youth for no ahunyade ene da ye ni so. Ene ye pesika otena ye peka ye pesi enti ama ye pre wo via fia ankata na ni hono na ene mo futu bibia la sa ni swade ni si na ni so wo pre bi nyankopon nya fe ma na no a force akope no ye tu ni fo na ni se program ye wati onya asuka no tenti na ni se no ebe boa ya bravo ama ni si nyame nshira pa ne kakra nso ode asoso hello hello yes sir Mpacho, good evening sir Mpacho, mu program na me pese ni kire magin o so dakra da kire waduna me pacho di di kan ya da masu begbere and then me first time am dey sham na and someone mo kan me di nipa na gi mu da ko biya tidi mo kana me fi tapa da masu sai biya da koso na koso na leti mu program okay nche ivan de titoni na okay na mi shiramu follow mu pa da de luma de on the ya me ta follow no TikTok me da maso na mi shiramu da maso na onyo kesi pa se onzo aba nyame onshiramu we ya ne ne aye hwehwe se ebe wie na manfo no ebe fa de abobra da chen osurubusa ya enya bi aka se dwuma na yedi ya no eso aba kofo bebre efa bi de bobra na mi hira wa wutie ye na de bobra onso so asebe watu agu nso awrade ntikire owre onka ho ma nte ase ne da foforo no watimi nso afa nsemi bi na de abobra akon de akọwanim aha eya Sompa Asem Mpe Nipa ne asema eba dapono so no ano edene pa na ano ehye na nsem ofia o nsem wa before then no yango computer so de emre ko bedru sesi a ya kato aso ya de bebrem ya kwa ba sesi e
Oba mi ti kura. So wa. Ayo senior. Me dey ade a dank heba product I am me ti be bia me na ma no mu no chef dank heba product. We dank extra. We won ma wa ho tutu ni na e be jai. Senior na misisi ni nso e misisi o. And also our problem there. Senior. We see a dank proke. Okay. So we num dank proke a. Okay. Sisi ya reni na e be jai. Sir, we dey yami sha. Come on, do back when dank heba tonic. Woni ma duro. Me num pa na se na mtumi ndi. Na mtumi dan so. Me nye bi no me no. Oh, Charlie, me taibo pa. Sir. Yeah. Nam fight okay na so. Ko ya bi be na nsoma. Me je me ho enje. Me ja me na amugya nko a na afi ese fifi me to. Ntimi kura amfa me to ntena se. Na nso me hia dank fight okay. Aboa me pa yini na fifi ma yeti ma dem ho. Senior fifi ti a start it. Boy. Yeah. Go. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a e wo man mu frɛ yɛn e wo 0244017556 ana 0266593330 FDA agye die nkrato yi ato Every kaba ko se e se di nu krani abaya no a man di mu e bi ni paso e ye di paso esa do be a bomo baji binwe paso bomo baji binwe rana benu bio paso abrim pomo so mo baji binwe ti fifue maminti ana fifue one more we fue one papi paso paso ti fifue maminti ana fifue one more we fue one papi paso Nom ni nyansem wonto manipa wonyan fiedu wotwen ensese apemfo nom hyene so se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi a yenko baabie na oto do nsa suma no te se de yenko baabie aha nana kasache wadanfo no enansen ommo no homodi sempo wompem na se wampedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana ma yenko na menko penkuhini ene nubina bi menuanom so obai se woko edi enkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho Diamond Scientific Herbal for ene de aba eye mamadro papapa adwuma say yesisie mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pebi to ba bia tonto aduro pia na nyana ana kodomna se tumase ne oboase kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me dase me turu ho da ago na adiache mu da so da adiache afeni asori o ene wa man we die me dase what solve me problem ya me papa we dey me nyanko Donek Herbal Mixture eye memedro obi a onya finche du nwoto nka ho upabi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye adwede nkrato yetum Adi oi honey and about surprise Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules who said that will complain with sisini kokua epe ajiwakade enu hu dwaka sepa na ne mekodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare droke sepa Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wasese me brabo bu ye Sudi me le command mama adwamo what dance ye aye juma it's a living testimony kone kwajudi what kaki ya Edusa pray obie timinum bi agisa apemfo kona wo man kwada no fo ene de onya mfie dumie FDA age adwade nkrato yi atom So
26 April Obronsam Sope na obeshia pa Liberty Conference April edition Omayini ya wedubuache Onyame yakoa Otonsa fre foot for thought adishie nyina ene mu amu pe bibia se April Liberty Conference ebe baso wose wey eye God's agenda eno ne asem a ye kasa ho ye yasem Esther chapter 4 verse 14 Psalm 33 verse 11 eno ne asem a ye kasa ho wose wey ye washing of feet part 2 ye the communion wine ensure na fe wow perfume je wo yusuo no faka ho na fabra na sadan onyame betiesi na beye butu adom to phone ne minister set example minister Sami Obimpoku na fe residence worshiper minister Kwame Jedu wo na be so twom amanyame abofo esane abeye adwuma sane so eye 26 April anopa no sia pepepepepe Kumasi Jubilee Park Liberty Conference April edition onyankropon cherry ampo semire kuku awusia na sia adwiri oye denchemira yantuna ni mudrawa opam kotokoba jese debre obekanya ne ho ne nyame ma ede ho fadie ebekofi oh glory hallelujah. Okay. Aha Sompa Asem Mpe Nipa said da bia da no ye no ene eye fiada eye da foforo atwedi ampo Nyankopon aye SMS so asisiri prisie obi sisu asisini bi sasabonsam kura ne bawu edia wa abrabo mu no sasabonsam ba so ye nche ne kwa nti no obobra ya onim se wowo ya nim se ye wode ano na wako ho kodene abo ho ban se wonsa betimi aka wade ama neema akona nim ti besere ene asema davi ha no ano odren na asefem etu so tun akonwa kachi afoforo na afoforo kancha afoforo se ofane na pamfo atena se na fe yemonguram gidigidi pa na neema enkotote emfama ma me pacho bibia boko de pacho anu aben ayi machine na ma kakra obade adama ma me pacho within the saying ehin na wo firi na de na epamo animre wadwan abeto Asompa Asem Mpe Nipa pacho ye fe ma mi okay. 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 Where you na sogni? Pandabuza. Dakro menem baku. Mama yankwa. Ipacho minimi kuno wo asase wo ebu akwa maku. Asase ya to ora fa ba mi kun de wo firi mu die. Na ebu akwa hina maku abakumadi he. Okay. Abakumadi he no me pacho ono so afiri mu nansen. Okay. Na odi masase na woto na ma boy bi. O hene no. Pacho ai. Wo asase. Me pacho ai. Onim se ye wo dia. Me pacho ai. Ah, nana nim se ye wo dia. Me pacho ai. O ta asase no wa. Me pacho me to asase ho nana no nana ho. Nana ya di ni si so no. Onana no wo ho face pa. Onna na edi ade. Me pacho ai. Do nana nsem na wo to asase. Me pacho ai. Asa amre kra no mo no hu musuo so be ye hen. Dabi. Eno nana no we. Pacho wo no wu dada. Nana na wu. Pacho ai. Ene ye do no be di ade. Nana ni wu ye ne do bi kura be di ade dada. Ye de foforo be di nana na chi ade. Pacho ai ama ono no ye tu no. Ene ye tu ono ade. Ene ye di we ya ba be di. Enti we na di. Santen ne tu na ade so anani kurumfo. Pacho omosum adum hin. Omosum adum hin. Pacho ai. Ti adum hin ne tu no. Bafo. Pacho ai. Ti bafo ne tu na ade so. Pacho ai. Ana ye di foforo esi so. Ti foforo na di si so no. On na Tom asase ne ma obi. Ba se ono so wa firim. Di no be Tom asase ne so wa firim. Pacho ai. Na ma me no oton na wo hen ana asase no nte so wo fan ya. Pacho me wo makru. Okay. Na asase nso abakumadi. Okay. Na asase no ya to wo la fa ho. Okay. Na ye wa anwa so kakra gu so. Block na mi asase ya to wo la fa ho de. Ato fenso. Me pacho ya to fenso. Anwa se gu so. Me pacho ai. Okay. Atwa ho ahia nti aka animu ni sei no. Enko ane wo. Ntam ni asase ya ye nsa de nya de obi ba kwa akọfa. Na kasa ni nyamu na me kunu so enti yapo. Okay. Nti na me de ne nam. Me de ne ko ha na me de ne ba ha sa nti da koro. Ho de obi anim se mi kunu dia. Okay. Nti obi na frɛ me na o se na de mo ba ye adwuma ana mo de na tia beguso na me so da bi. Ana o se na obi de anwea beguso na me se ana me de me kama no tum na obi anim se ye de nti bibia akoso ho a na obi afrɛ nti da o mo se mo twa blocks no. Ana obi frɛ ye nkan se ko fu ba so mo twa blocks na ko. Nti me ko na me busa o mo bo se na ho na se mo nya adwuma. Na o mo si obi na si yenye na me se sa ni pa ko no ba me ko so me fa me nkrata ne de koy
mo se plot no obi dia na ni wura na de nkrata ba nti me ko wa hene ne ho nti me ka sa na abante bi dia no was mama ye mea anam na ye wa na oba ya plot ya to wala fa ho na wo beto de ene se wose wo hene se nya obi ade anam se sa ene ye media na me ko nti me ko na na ade na wonim onim se ye me kun dia wonim na me na wonim se boga plot na wo ba na obeto na ma obi osian boga me plot we yes ne dia plot we yes ne dia na me de na me nim se ne dia anam se wonim nti me nkrata nya nti me yima no was oh na se woto no me na nakora ho daada enye mati nti me wona me ne kata na boy na woto plot no so ba ho nti no was madam ho de ko ohene no ko na boy no me ne be kasa na mapebia ma na me su yu na me de mbai ba me baby nti omo a no mu gusu no mo ye adwuma mo gusu no mo ye adwuma ama me kufa police kura ma me de ko ho no se ka police fo nkonko stop nti mi kwa damfo bi na be mu no so ma mo kwa azole we pa cho me ko pentiko anu ndi akoy ana o se omo se omo nya twa blocks na wi nti mo nwie na omo sesa wo ma de nko na me su na me de mi gya echi na kasa nyem se na me kaza me kunu yale no na me nte fa ko nti o hwa na me de ne ko ha o hwa na me be bia na omo gusu no mo ye adwuma ana me kunu adamfo ne se ne yemfa nko court me pa cho ana me di echi na ye de ko ye nti ye ko ye frɛ na ebu ha wo ma ebu so na wa ba wo so omo se wo yale wo hene no pa twan de bia na omo tu asem ne heda sa so na nkrofo no so gusu ye adwuma wasa ase na da ho me pa twan ai fence wo tentini sei me pa twan ana akranze yesi nyi obi ade me pa twan me de ya na guru ma kola ade obi ato fence wo sei yesi nyi obi ade a wonya vim so ato product sei kwai enti esa na me de ko omo ka sa adum hene na hwe ho no na me se na me de be ko adum hene ho ana me ko ye enti me ko ye na adum hene efre ho no ohene no ohene ne ba so ne boys no mo to plot no nya na ba na adum hene se na den na maami ato ne plot no obaji se wo tana ma obi na plot ne maami ne dia oto omo to no wo na ho da ona na ya abo ate nti obi oto plot wo na ho bia no edi mu because ame na ona na hwe ho nti plot no nya odia nti waje nkrofo sika fa o musika ma wo mo na wo mo nko o se me di asem no court na court abu ama no ana adum hine se court abu ama o sesen ene fa o nkrata court bu aye no wo de ma wo no sesen no obu ano fa na me ba fo ho na mo ko me pa chan okay nti fa me na me nhwe o se nkrata no wa fa ma me de se Monday ana me mra sada no ye Friday na adum hine se ma me o de yakọ na kasa nyam sa na me kun na firim na o se kọ nyampa Monday no waba ana me so nti Monday na no pa me kọ ayi court ho na me ko busebuse o mo si ya mu ase na me ma James ase mo twem ma ana me so dem kọ adum no nti kọ na adum no se oboa wa mfa hwe ya wa makora ya ma hokora na o se oboa wa ni ade no pese o de je o plot no so oboa nya ade nti o de kọ na me se be yi me kunu no ukuada ana adum hise ko ne kokosie wukunu na wokosie no ba na waba ana me suyo ana mpa me koye ntimi koye me kosie me kunu ye bibia wie ye me ba na o mato adu lantern ntimi me ta ka se ka mebubu ana me ba kwa se anya hwe na ade na ye wo de ya won krata nyina so na kuta wo nti wo de nya abotre na me koye adum ntimi koye na adum hin nso so eye allocation no de ma me no se je ma location ni me de aka ho na court fa sem ayi fa nkata ni nyina ka ho na fa court ho no na court ebesi na me de nkata no court ho de ka ho akropon court sa me lawyer ba akona na we say yes okọ retire okay me pa cho wa di kata no wan ka sem no da de bia na otu aheda de bia na otu aheda ye ba so na nkofo no so wo so mo ye adwuma ntimi kwa me say my lord me pa cho mo ye adwuma wo wo say ma me wo de no de enye nhia nti wo de koswa na obi a ye ka asem court nipa so guso a wo ye adwuma e ma dan bi kwa de me wo so na me wo abo guso na wo mo sesa mabo no e de ko portion fo ba ko ka ho e wo ho e de ko guso na obi frɛ me to frɛ me ka kire my lord sesa ma ye wa ha kura o mo sesa anwa yi abo na gu ma me portion no so na e de akɔ o mo me port ba ko no so ana my lord ni bi sa boy ne se e ya mpa boy ne se ya me de gu ba bi yi ama no nti de man ka sente ne mani bre pa na judge ne se ne oni mi nyina be ba asase no so ya be hwenti me ana judge na sa boy no ye ba asase no so nti be duru ho si apena judge ne hwe no o si nte asase ni na me se yan
afa ka che boy ne say hey ka che wo miane no mpesi ka bi mele no na obi asase de wintimi mfa ne saa na ka sa nyam na boy no di kan che me say obeto asase wo ma me 100 million na me say hwe nya de ameje asem no ba foforo na me say menje asase no me ntone je beto na kada da nkan na ho beto sa amere nti ya ntonti mi hia masase nti jaji ka che so on kan chi nya no mpesi ka bi no me on fa mre me on pata me na obi asase de wintimi mfa ne saa me de manfi nti ya fe ya ko to ba ko bi ma jaji ne say ayi no so me ba ayi din na wo so no nipa ko no wo abrochi eye me oni akuni ni ha edin na wo so no eye me ba me kunu de me mti wo abrochi ana wo se yan me ma nipa ko no nso avdemit my lord no emfa abrochi emra ana nipa ko se sa de nya de obetumi aye enti firi ho na me ko ho na me se me na kura nko ho biem ana me nsi ho biem edi besi na ene me wa he ana me ka kire me kunu danfo ba ko no wo se me ma yemfa mra ha omo ba so na di se efa so ye okuna ye ni wi adi se in 4 years aba me kwa asase me kunu free mu 2021 okay ba me ko omo ba asase no so abe sam kakra na me kunu di free mo ntim fan se be 2020 kura amani nsamba cho ni ma me pa cho me ba boy ba ko ana oba so ba Sompa to be man on how to say we di mfie Sompa FM 24 years nya akoto se prot no oton ni mfie be se ons wonyin kakra abanti kakra Pentecost na ya wabro ka se mi ngi ente so ne da mitumfo ka chem sa se ye honhom o se abrante na otoy Pacha bante ye fen Philip bante ye fen Philip Izo wa hinzi ye na ye so woti mem ba mi anka se de mi nim ba bia wote plot no sam be hu no na ono ne de no aboso wasi aboso se omutima na omunti wode obi abetem a do ho mame yanko ne Diamond Scientific hebafo engode tunkomo ye wipe na ya beto e maame nkomo so na me asem no meetie no me bufu ya nya abotra na ya ntimi amfa ndu ba bia sese ya didi ya na ahomete se matoprot se me kokubu achimidi ye da kanjiri na kwasi ya bia kwa akoto na me ba ya wonne gina so yi abrame meto ne hokora miye na ho bia no aba no hene bi se maton ama abero mo nsa asini nyomu ni ma no dada no header so aton ama wa me o hene hokora me ngopa bi wa umu no kora ne ameye wo no na ye hokora tie o transuo mi ansansa na wakoprot Asem Mpe mami ba abam jo bibia boko de ko nyamyadum bia boko ojo na so e awrade ayade mo betu yesi ya na so ba de oni yade ni ye pa Diamond Scientific Heba na ye no betu tunkomo omo wonuru pa maka che am se enye nduro no nko ase omo ton no msa wo klinika hu ba bia adodo wa yade bi e wodi ni bia no wodi abibiduro di nko ade a wo ba ombesa yade amane ma akotote di ama eno ma beduru fia de basa na na ese nkomo no ye no mbedu twene wa wate afuo ma no panyini se kakum ya yete no koku anum ne senti no yedo mo nya koku mo abetena mo yes Diamond Scientific for ye no mbedu twinko na o maje baba mpacho de na ekoso maso ye yo nema bibre na ekoso then so kakra ni atiefo be che no ana ahwefo be che no eye aduro ya ye bebo ho nkomo yi okay do neck ba mesha okay enti yesre won a ehwe tv no say obi amomodin entwa aduro no emfanto ne phone so okay na o drug store ekobodin say opebi a wan yeden wanyera ana wamre odi aburo so afa kire doctor na say fa pharmacist no na o de kire no a obema obi ato obi a obeka kire ni bia obeka kire ni enti a yesusu dua ene say obi wo ho a okope bia to na wanya bi no na ye command aduro foforo eni omo anye sanso a obo se na de enti a wo kwa akoto aduro no na amwa wo enti do neck ba mesha eni ye bo ho dawru na sa aduro wi ye kanyare a esa e chen atwe hunwi yes e chen atwe hunwi
enti ne e kanfo kyerɛ obi bia ne sɛ onkope bi nto de di kan de ama duro we agidin ene sɛ e mema duro okay na ne mema duro a eye ne sɛ on sɛ enne mema bebree ana mabum bebree de wo ho ahye adubɔne no mu okay ama ene esi bibi di twikyikere okay ne nyinaa ne sɛ o de bibi fa ne bema ho akyekyera ma ye titiriti no ne oba ye den akohyia na wakyɛ saa na adwen ye no okay na saa de we e wo nsunsuan so pa da bi ene nsunsuan so pa e be wi akire no na wo ye nya organ problems e bi te kidney problem liver problem lung problem ene ne keka ho okay nanso ye san se ye mpene santi ena yakofa do ne keba mesha e be sisanu bone na na mu se okay bema bia mpe bi nto na onom open poke krawa ubenya me kire se open instanta within 5 minutes your formula ye de nom no so open that formula na ana instant na ubenya enne de ye nim se bema de oboka bebre na ne oba oboka bebre oba ho na se mukodru mpam a opese wotewoka and this obetewoka pekwan paso fatewoka eno ni do nek ba me shedura ekura yin enti obi amomodin ye de enkoto bi wo hwe package na efe keke kope bi to na san ye dro nso a ahoden ye den esan wom open first day a wonum bi da no se Wofa Lumba first day a wonum bi da no se wo pese wonum bi na wo kokwan so na wo che be se 20 minutes a e won formula o enti sadre ba ye emabu no ejai edubone no ye do mo asepa se omofa sakwan so ejai afenso so person de treatment a do nekaba mesha no esa ewo ne kwan a ye fa so de treatment no emanom ememanom obi bia sa yes esa infection esa nyare ebro aduasa obi ho obeka se oho nenso ye no kra esa se ya ye de aduro ne baaye no ye nam niema nsia so ena di do nekaba mesha no baaye na ye wie ya yes ye research ewo akire no ye nya over 30 ailment a do nek no etumisa enti enye bosrem ka eya sempa na ye ka kyerɛw enti wo hwɛ TV na fa number ne ntem so na pedo nekaba mesha ne bi ye den na to enti wo pe no 20 minutes e be kyerɛw formula enwumre ya wonya bi to na wo pese wo kokwan so a ye be kyerɛw afenso sisi ye o ya pedo nekaba mesha ne bi wani so ye wusi pe bi afenso jonso bebre pedo nekaba mesha ne bi esan se wo a wo diabetes wo prostate no do nekaba mesha no eye adwuma yie ema wo wonum bia acha 2 days not Johnson I then aba form to the normal level amount san ye kan kire obi bia nso a wo hwe yen anase wo tie yen ne say enye niam kan ku anwo adwuma na esai anti aging medicine obi wo ha wo hwe nanim a wanyini bro mfia nanim no nyini bro mfia wadi enti se wonum do nekaba mesha esan siesie wedie no emma bibia ye den eye kama for the sake of omo a LTA radio ni nti mebo number no na se wutie radio a oya dom afa number no na wafrɛ na kumase ha de abusu ba bi bebre na nkran ene nkronkura aka no yebenya daje aka mu kakra na emom hye no so se ya mo ba bi a wo din se yeton bi wo ha mesro enti na number no wo no fana freyen isan sa ha ya ba no hot seat ye brenu sa o fana wo freyen a ye be kire ba bia obenya do na ekini bi ato tietietia 0246 72 76 77 0246 72 76 77 0249 20 82 52 0249 20 82 52 esa ye menstrual problem adu se wuntumi na wuntumi ni dia wadru emma na enya white no ene omoto godro we so topa esan say eye white adro tatahwe bema wanya infections be na otwe mienu bosome ni akire no pedo nekaba mesha ne bi uba no bottle ba ko pe ebeyi problem ni nyina eden afri ho yes eye adwuma nkasa eye adwuma se ye ka adrowe ye na abrofo nsa no menka no sa mini omona busu ni tine so kra ene hu ya mfa ba ko ni simi ho say for instance me dey abrofo dro ba ko example on say para se uti ye we a eye na ope adro bi e be ma quick action e be ma we relieve untem
para unum ya within 5 minutes 10 minutes thereabout no ebeko tipa en bed ebeko do na kino sa na ye no say a problem bi a wom no uduma first day na unum do na kino anga sa ye ho adwuma ko se ade na se betu enti sa de ye wo hoyi we a bema na o low sperm counter ko do na ke ba mission ni bi afre say ye ube shia say o ye outdooring e chan say yotumi anya nkwamwa no ema otumi ayde awo me ni Dr. Kwachi ne ba ya bresusa enti mebobọ places no bi ama Dr. Kwachi so ato aso enti wotakwa na wo hwemia o wasa bibidro fie obenya bi after takradi mensa ubenya do na kini bi bogoso unique helps and more any prestia o was unique helps and more so e o prestia anti prestia for more heye no eno so mubenya bi ato e wo ho boachi ansa pharmacy Cape Coast ubenya bi Gapson Pharmacy Kofrodia ubenya bi afen so nkokọ akobam herba ubenya do na keba mechani bi na ubodam okumase hade a all the leading pharmaceutical shops any herbal shops ni nyina ubenya do na keba mechani bi enti say eye Apidank Danny Herba Ozon's Chemist Freddy Mens Misty Herba afi Adia Pharmacy anyone akeka Top High Love Generation ene wa akeka nyina ubenya bi ebuakwa Pure Leaf ubenya bi ewo ho afenso ubenya bi nso ewo Life Co Herba wonyina ewo ebuakwa se wutie wo hwen ewo sunyane a ubenya bi wo Cap Herba ene Mose Pharmacy ubenya bi wo a etu nroton ewo krodua mu no nia ebetumi aboa mu wantumi identify dro ne ntemo ne se ubetwa to phone so tietietia okwa wo se doctor mepe anase pharmacist anase obi a hobia mepe doneka ba mixture mo amutie radio ne spellings ni DONEC DONEC ene ni donek no enti me the number no to jobio na Dr. Kwachi atoa so na drowe eye adwuma pa anti obi ankopa bito usisi ube bia yese esa yare broduasa na so esa ne ya brinti ye ntumi mu boni nyina so na so wani so ye wusi apart from glaucoma and cataract yare bia eye wo wani no se ye kokko wo posa na sa wo ye de pedoneka ba mechani bi ebe ye adwuma ma one time sana usisi ye wo ya ma boso ekwan bia sisi yare nam so eba ye no enye ho ne ye hwehwe na emum ne ye hwehwe ne se ubepe doneki ni bi ato na sisi yare no bi efiri ba ye bia eto ya 0246 72 76 0246 Volumba obekasa na enso ma minchia mabusuanfo isa se wo munyina ye de ehwem ebi wo takwa ebi wo prestia takrade subri uni valley any baabi bia me che obi a yentumi modin ni nyina nya minchira busuanfo nya no nwom kase doc fa bi so na afa ye nkonko ya nim yo me nya me dase ma minchia ahwefo ne atifo a o Ghana mantem ne bion na me kase omo around se hase ene meduma tafo ekonyina no ope adonu bi ato anomo a ado pe bi etu atone a efo ni nkyere ba bia abra Sompa station ase ase ba bia afidie ye wi oba odo so ohwe doneka ba mixture ado so ohwe ka akiri ana wo say obi abohunu bia na odo so pe doneka ni bia to obinya bia to enya nakra na adanse wo fie ha ado nti obi biara ono bibia no se wo ye weka wa hanoma ka akiri obi oboma bi ato ha na me na Dr. Ese ka edise mebrebe obi wa wo se bia agro ne yedie enema bebe ni anase no bebe ni na yede ya aduru no bia ba kwefɛ ne sɛ 20 ni sɛ ofa 20 ni esi hɔ na bonu sɛ ofa no phytochemical content anase phytonutrients me ka ne sɛ ahoɔden a ɛwɔ saa 20 ni nko mu a ɛboro 20 so ho ɛboro akoma 20 na adwuma ba ko nie serve as antioxidant kyerɛ sɛ sɛ bia wodidi enema bi enkoso wie ɛwɔ nipadua mu wodidi ofo ɛkyako eboa wo na ne aduane ne nyinaa afei sɛ ebia na ekuro wo ye ma na sɛ ne bi wo ye ma emo wa eboa wo twene wo ne nyinaa adipie so ntini adwuma ba ko no na adwuma ba ko sa ne sɛ be ma sɛ ɔho de ɛwɔ fam a eboa wo ɛwɔ natural aphrodisiac content ahu nya sɛ ba koto China fo no a ono mu a ade be kyena wano ka mu nyinaa no ayɛ fitafita 20 no ɛwɔ natural aphrodisiac content eboa wo ama wo mema sɛm no egyina yie esa eboa blood circulation eboa wan kasa ma emoja de afurisa ne yie firi tiri ko na ase 20 no nkwa no na obi bia won modo no bibia ne ka ne se a onim se agro na yedie
Master says, I will try and come numero ya, and I said, share TV so numero ya. Maybe I will be no say I shan't region beyond, and I said the northern part of Ghana. Okay. For them, person a good TV national. Now they're fair, you will be a really be war. So, wow, patrol for nature, Bamahu. Okay. I GN Bank opposite one na a bew and yana cry. Now, as I said, a ma or no menses ya, menses and flow ye. I said, flow ye, no, go on the no, a may ye. Okay. But I'm just saying, a chance about 7 days. Okay. If you want to about 6 days, if you want to about 5 days, and then at about 1 day, 1 day in the crown at the spot, no, a bar and in a tomb. Okay. Not a bar and a ye, Jack and in our because I was a coin fan. Okay. So the next 2 years, the next 3 years, the next 5 years, Jack, how you know, and fan effort. Mr. Wa, a drop one not about war, I'm almost not a full year. Okay. Won't pay beyond a do neck about Mr. Okay. The can't see I'm from Mr. Biagoni, a man of one more don't know Eddie Dance, and the man of Quantum Memma. I don't know be out and Cabiano, drugstore, have a shop. For must be a bell piano, Uramu also put do neck, said the doctor in a cryano. Okay. What their number a good screen arsenal. Say number one say a deep screenshot to, and I said with the traffic channel, if I call drugstore home, or quite super drew a sabi. Otta number a good friend, and then to the way be no. Cap shasso. And so dear I am strapping, oh, the way be no. So remember someone and call Yahweh Bema, oh, the way be no. So soon I will age, and so I come home, Obuha. Be about my 25 years. Do you ever no? Different from Penina over 80 years. Ha, that is why I didn't want to trouble Tano. I don't do fun about our friend. Yeah, you ever told the way animal Bruno. Now, yes, I can say, we are the music system our form. You can't say, but just say, or call you muscle band and Maria. I did channel for between call you. Oh, yeah. Now, all about doing crown, all more don't cry and call. And I saw top painkiller or drugstore. No, ma, yeah, then and call. A boy saw no energy drink, son of Hakko. So a draw say about boy a beast immune system no. Okay. About boy ma come one I will munu akosuri ye. About boy mo nya hode for the Hakko yadwuma. Sana say as I serve as energy. It a hu nya say energy drink. Na we dey na bi agu we dey anima bi as agu energy drink ma sa nom da bi. Esa wo weaken immune system no. Asa wo weaken we padua no. Adura obehian e do neck ba mixture. Okay. Asa da formulate ni ye. Anu nti wo wonom no e be bo siesie we padua no. E be bo asiesie o me masem. Ebe boa mo afi say nya da ha hodi akwakoya adwuma yiye e do neck heba mixture omo mo hwe ya nwumre yi no so wa akra patwo for ni kire okanshi draglin repash heba tenatat heba kingswalk heba ana capital O2 omo nyina ba bi fa akon omo ben kojak ana say commercial bank no omo nyina ya wo honom kwa se ope akọ anomo a ode be ma wo ope dudu atu aton so ode be ma wo omo ahyaman patwo traffic light na so na FK chemist and then equity savings and loans and your opposite. Okay. And I'm more cash for so overhead na se for ma as o do na kire lucky TV na o send fa so anansi pharmacy and so kwa banya bi eto aton ba bia wo bia no o mo hwe o mo ba bia ni anwumre yi oto ba bia ni greater pharmacy. Okay. Oye wholesaler anansi o pedo to aton ya o na ho no ma o di mama ye eto mo ba still na ofu nyina adwina se ba kwa nyina no o do ni kire greater pharmacy a and I said Rafa Heba, and I said Kinako Pharmacy. Odo na kire stadium hono no. And so Kafkas and so obinya baby ani enti western na for mutie anatom hwe anwumre nyina. Mo fo ni kire no mo kuma se okwa obenya bi atu aton. Wo go so a Ja Heba. Kenya se. Abi so Ja Heba so ho omo nyina aton bi. Baby bia wo bia no aya nkranza omo aton bi. Baby bia wo bia na duro je bi aben wa bobo ano. De hia ne se wo fa na bese na egu ahye no a na fe woni edin koma e ba che we abesi anomoduro no na yesa aka se obi owo sasabro e papa no ne ma me no ma se be pedo asan ensuo jemu a owo sasabro awia ba na sasabro aba otimi sore nante se wo sa problem no a aduro abanom abesiesie wiye no aye do neck ba mixture sa no bo so o suffer from stroke e bia wonya stroke anu nti ontimi nkasa yie na nante ne kura no entimi entisusu yie papa bi frɛ last 3 days o se wada ho ba 2 years ana wote yenka afa na nyame abo na ase ne ho eto no wote yenka akofa adu no eto no me ofre ase waka chen say abrante adu na bafoforo say dia moye niye na echa na mo se no na de e kan say adu ne yense no si ye be se na afa yenuma gu ase de ana nka skana ka ka ho se be ya e beto maintain standard no aya do neck heba mixture when you dey make say unum ya sha se foforo no manager ba ko ozone chemist doctor ni me unkom mo dent ma heda mo wia me tan no be da afro me mia wo sao da o kuma na si because we ni akra so be dia dance ga ka sao yo dey o tuse mbeku me
enti mi na me da se Lumba on janko pon shila me pe Lumba Asem pa adu ti amanyo mo Lumba utufo but enti mi na me da se enti obi biara ne mo jan dia fu sane yie no me chese senka e free the monasa ya bayi o si free kam o timi amfro e masoro ase sanse na nan ayi tititi nsa tititi adentia e mo jan timi na fu sane yie do not kaba mixture eboa for blood circulation very good for blood circulation ha anu to bi biara o ti anwumre bia no me so wona ntai ba sada me kan stroke asem sa fa na sabi brother san o recover from stroke wa adura wo behia abonom abeboa wo yi am wona ntiye ama ho aya wo dinye ato wo ye aya donek heba mixture fa ho to so we obetum da aya wo duro da bia no enchire hwe sa wo da diabetes aduro so a obetum anom the same thing as wo da stroke aduro so a ana pressure aduro so a obetum anom ha enchire hwe the here say obefa na mana do tu dwa no for the sake of omo etie radio no omo he TV ni de numbers ni good TV na se obetum afa wo tie radio ya patro numbers ni ndie papa na fa twere go na fa opanyin so emram aya 0246 72 76 patro me susu biom 0246 72 76 Pacho omo mo wanchi enko Zack Heba ana tachima fo enfo woni chire abebeduro fie center a ne ahihie no eye opposite rapanyi pacho asinfo sufo bia bia to mama Doris do nekedri oba ifia me na me dey kanje be first na openi de minendada ofi no ho onye ni pafofo na no ma so we do neke ya we ai package na ni ate wa guy na obi a ono abibiduro bi a wato ne bebrebe onko hwemu no nto we nko a do neke no me de ameje ye no menum half na madam fo bi free UK na oje kakra no me wode ko na adansi a wodi no we won so obi wo hon ma obeda obesore dwonso nko a na odwonso na dwonso adure de mahu no ani sisie ipa kasa for musisi aduro no ma ewo mu no sitati me kura da me hwehwe e bro eno ma ewo sa aduro mu no kwagu me menya de ho kwawo mama na nyeso do neck o 31 sa eti kwagu me no one thing aduro baby me hia ne bia no me ne no edede we esiwe oboa enko ba bia nyeso oje me de no enti ne me da me kanfo am obi biara aduro bebrebe wa kwaji ne bebrebe gu mpatifi no to no nya tugu be fa ba ko pe bakope eboa because your race and me sit 30 no ebo because nipa de oto akwaku da sorry na untimi so otwi mu honam tutu honam ya oya na memmasem no so obi ato confirm ato so no okwa akasi sa na oda form enu nti do nekede wo de untimi kwa fa number na frɛ na on chechire mu ncho na mre nti eti do nekede oto a ontu suka ngui ayaduru a yade a wo ho a kwaku infection ekunipa nanim na onim wo de to ba ko pa nyadura wo ba num ni bebrede bia nanom wo to esa so no ankasa be kire na wo ba beti adase na minipa na ho ka no UK kwamna aba di bomode first kabra na mentor na obi ba no asa me fa half bomode abrochefo momoden na mmeto na ya rehye ye nkrofo wo bebrebe Diamond Scientific Herbal Center omo na di donek heba no aba adrowe ebo adwuma danse apie no obi nka nkyerɛ won number no enegu afidie nso fa na from na niema nkotote ma Dr. Asheye lo odura na media na si hawa fa na afidie niema nkotote mfama niema esana na odo kwakufuma me anza fuma mbere fuma bibi atimisi aduro ni o ma je media eduro so je wodi na niema nkotote mfama aduro ni twani mfonyini to beboa wa na adanse no ano o hye de omo na gye he no omo na mpa ni aduro se de wagye he no motuom no kire se aduro no eti apopa menso me ko me de madanse be ba na niema akotote e de amaye nyina ni oba no anya trans ma me na sam awerho na ahomete nso so ma me no asem no awerho na ahomete ntini ameka ti onipa bia nse tu butie be tom de bi na niema kose ya ne nipa ho po asefimo ade na obi ato ade wona na aton ade ama obie na wa bedi a ehene e wa asantemam ennim se wona na abeton asante so sabe angie kata ye mpanimfo achi da bia da ye cover won ye mpanimguase ato mpanimfo ndi ewura se etu otumfo opim so me am ofase
ogie adwa no wotena mu a obozo obo tumfo odi kan din no obo autum se obo na ani die kwan so ote ho wose ye mpa abodina keka bia me company fo anya omba bi ko omo na abekoko na to na yen so se aba ye na mo sa so ye wura taaka na ohine bi baba abedi hina ton asase na ebe wi akire no foforo ba ya wose maton wagu ne ho fi wagu na ni mas maame ye nto aso enti se akoko tangosi aga di Sompa Asem Mpe Nipa na wa rehye mu se bibia be kotote ho asem no edene producer we matimi ni obi akasa na mpa cho ohene se onya ne ba bi ko ye no wakọ eye baafo hobiem adum hene onko no hobiem baafo so frɛ o kan bibi kyerɛ because one na nka wasi wo hene no dis wo hene ne ya ni amon ho de bia nka baafo ne betuma gyam sɛ fa na sa ase kɔma na na bibi ho on so anka bibi aza nkomo dabi nkomo na mi pe sabi Europe nso tumfo se tuo na akoye na onim sa asase no eye sabi opoku tentene na ton ma wo ena nko no agina se wo ko a onfa court de ne nyawe go yewura akaza santime mo nkanka sabi anto ma sabi court bi ansa ne da entini se no kore e koso a na nka wo se baafo timigema baafo so minim ni wote a na nka wo se ogina eje se on na si no wansan ya nkyerem enti kone ko fa na sa asema no na ko pe ba bi ma we baafo ntimi nka we no jiro kasi yango fa ndiko otoba na ebu ama na ya atro se me wo se baafo agitum sa na na obezo woka ya asemo ya santima imo we num ketingiti we nyina me ya kasati ya yewura we num o ya poni asase ne ba bia o medidi won kakra no wadidi atrahye enti ne ya ne de ne nima ye di atema na wakeka ba asante na nya asantima mu ya je mayi ya kan ba wiye yewura eni bi ba no otungofo ade so ayadwo no ya ntiaze ya asemo ya asem kese pa producers ana mo be no motu afa case we ho na afi yankonko ya ni ma me ne de be da mo na mo be na motu mo ma yente mo nka na afi yanko ya ni angwanta bibia aboko alwade adu bibia aboko da asodada pacha asodada okay we ejinam ma me na asem no ana mo ntu be na akoso yo daddy me da ase manfa akonya osna menchia na nakojo apel aye me ofa busi apanyini awo ajamasu me da ase na menchim ni amba velo hima velo choba wane du mimi da mitwa fa hima velo choba ya jijunye u break kasa ya wo chia nzuo fu ando betia so mini o ka kosi ama mento aso me da ase em se minu abedi asem ebedan no Asem Mpe Nipa sanse yenchia ya so na ya yenti asem ntino mitutu anamon ekọ babia asase no ewo nti mekohwe asase no ene efie na yeka ho asem no na mekoya ne mehunu se efie a yato fenso afa ho afenso no enye blocks em no dada tete fenso ena ewo ho na yato no ekire ne enchen na animu ne de na eda ho because na efie si asase no eso nti de mehu ye ne se ya cha asase mu mienu aya sa to fence wo foforo a ewom ena mbusa ma amene se we na oka ho asam na na ena wose an papa we ana fie we na no ton meme fa no edema no according to one ma me koto wo ho me ye abusuafo se ebla papa no kura no wo hene e ton asase na ma blantie no omo ka se na asase we die eye boga dia on fa papa no ami ko fa no boga nti ubo boga di wo ho a obi o mantem obi a na okrom obi a enim se asase no eye boga dia nti papa no wo hene no fa ase a me ko no fie e ko ne ko twetwe nkomo ese wonu omu nyina di aranse se asase no eye yenu abai ni kunu a edia onye ba bi ko edia na papa no maami kunu e ba asase no so no woto asase ma nipa ahodo bebiri amutumi ye tapade odi se ba frantela kura no papa maami kunu ene to asase no bi ma no so sabi obo ne sesen ewo ho yes and ufi on the boga bedi wono hu se ya ope wasma no sa ese boga kura abo am ye to asase mo oh papa no no ngi enyini mu enti omo a won bebe ho a chese boga ne ton edi ani mu ton asase no edi ma wo mo enti ebla wo mo na ton mo de no mo sini ka chen se ha de e boga de wose boga asase no the people no
ewu wɔn kan biara a wɔn ante ase nti mmekɔ no wɔn si ne pi sɛ asase ne deɛ ɛyɛ maame ekunu ɛna tɔ asase no ɛna wɔn nana no atwa ma saa ablanteɛ no a wɔsi dan no ɛwɔ so no na yɛ pɛɛ sɛ nkɛyɛ ne ablanteɛ no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ ne namba na ekuta yɛ no na ɛnyɛ bɛyɛ fie hɔ nso na obiara ɛnte fie hɔ ne nipa tu ba na wɔn atoto ɛpono no mu nti mebi yɛ de gya abusuapanyin ne maame sɛ nka wɔn hwɛ na wɔn pɛ namba foforɔ bi na nkɔmɔ fa wɔn nso wɔn ayɛ a wɔn anya namba biara ɛyɛ ablanteɛ no namba nti na yɛnya kwan ne ablanteɛ no ɛntwetwe nkɔmɔ no dade busa me asa na asɛm no ɛteɛ mesem das na next time ya Asem Mpe Nipa na nsa na mo the story naba na entumi nya ni nyina na emunye duru because we kono agina so no yatie ni owoka na abeso maame no de so na afenke akon akoya ni onti ebesere se ono so utia mpacho se ni din ne de se Philip na ba be two friends wa fa wo wasa asinima wo sida asase na wo fan ya abakomadi ndi abakomadi fo nyina mutie anumre ya Philip awaje eye boga asase wato fence wo ewo mu no so obama ntemo na mu bi nim ne number Sompa Asem Mpe Nipa no ma me nsa aka ye mfidie no ye ya na ye de number ne guso na ye nsa nka ne ne Philip ntwetwe ngomo ade krunti a okoto asase na obi ato fence wo na ohene ka cho se still anya obi dia na woji adi no mihunu akokoduro kura wo ne sa enne no na no na me kan ya wonim ne ahemfo ne bi ya ohene no ato fence wo a nipa ne beto otimi ka kire ne se mi ana nka me hwe asi ayi bi wa but me ye na me ho akire me beze meton enti sa ane de wan hwe a wo beto ya to fence wo beto wan hwe anu aguso nso wo beto wan hwe atwa blog wo beto wo ka so de ni nyina ma wo nti ko basa na de asem kase pa abanti abakomadifo boga asase no Philip koro no abechemu mumi yansa nka Philip no ne number na afi enkomo wo yentimi ndwetwe bad sa na afi yehunu ba bia ye kan de yakọ ebi ana Philip no kura ne na ba mabu obeje mu a na yentimi anka nko ba bia do no na emum se ko basa so wonye mu no so fa no be fa ne ehun ye be ba ma me next time tna asem ho sa ade wo obi je wo se me ko bia na pẹ̀yìn fọ́ọ̀rọ̀ ọmọdé àṣẹ́mbá ya ohun ní àwọn kan kwaku ya nkwa kwaku ma yẹn kyẹ́ yẹ tie fọ́ ní ahwẹ́fọ́ mu hwẹ́ ma mẹ́ kyẹ́ nana akọkọ fẹ́ hene mana bẹbi a obi a mkyẹ́ ọ ní wa onua pẹ̀yìn tọ́ni ọ na ẹ̀tọ́ bọ́ baako kum nnuma mmiɛnsa dolapia nso wɔ US ɛyɛ tọ́ni ne wife abrafoɔ hene akọkọ fẹ́ abrafoɔ hene oduro ni ma pɛw saa mmerɛ mu nyinaa te afidie ho hwɛ TV ne dendendenden ɛkyɛkyɛ obi biara mama nchia to go aba keke odifo Samuel baby awo bia papa mechia no ma bi koso ya sante memo na me de bia me kam se first so bi koto asase no ko na sanwea hubaro ana shovel ba kokko aguso a ya anwea edisi dan so yo bi a onimi nyansa ana abo kakra gu asase ne so a onto ene minim de ni pepe ajapade aye ene ya ewuo de kuni pese di eno matata ewuo tetala ma so a wo fa ha no akosi owuo tim afa na nipa bi di nsamfom awo ya sante mamu ha ade bia wo wiase bia ye kan ho asem bia enye bia ne yetufo esude bia sebe de nipa ba ye bia ni wa eye wo betra fide so anyame ampato bi ka so wa no ya asama ye maami kan ekwan bi so no betia makoma ye me na mente sa nipa kro na sa Philip no mente na se contract be na waje sese chinchin atwan wako obi asase da ho ya to wafa ti sa de wenti sa wokokra na se no dokro na se dokro no wo de wonnim aduane no akra de to ahye no ohun saben ko Philip obi ntagi ne mayen wako obi asase da ho nom 7 mpredwasa ya to wo kromu anso ahemfo bi no papa no yo hena na oye dikuru ya na drum be betra na se ye bo ahemfo bi abaso a nipa bi nti ase we nya ahemfo bi anu betima ye saade we odikuru se oye hwan yo so oye hwan yo eni kwa se oye saade we na me kakra metima kan se ya na drum bi a ahemfo akesefo no ya sebe adikuro hye masene sensem ba se ya misro ye betwa de pepe de ye ntwa de pepe ko enoma bi kodru ba bi a me am name odi dwuma pa aduma ye ana ba bia obi a me kya wo
odi dwuma no na bebi ekodi ye no na esese saa ohini ya ono na kwaye saa no ma we no ke ye twene si nchen kura because de ngu ase na eba wawako ohina osebo odi usi akonwa so adumi no nya ohene ketwa enna waye nhwehwemu no waka cho se na we afede de ko ya kosi an se sia nipa no wasi dan mama nka sembi ye ne se ka ni fanu next time obi nko esa ad ne bi mo hwe yen na mo ye number na sembi ha mo na mo mfa ma na mo twentwen so mo twentwen asam na cha yeso ye nipa o muntie ne ye pa adum bi ane adete ya ye nipa mo cha ma asam na cha wie obi wo ho asam ha no pa tifie odi banani ha obetrawa masam na bunka mafa no so ama na de esese eye ne de no obi afakọ waza odi abeda ese Sompa de Asem Mpe Nipa yeso mo ya de pa ye nipa o baby akoko search ni ye producers o mo kono anu odin ye betra ti de bia me kase nti yanka abaifu asem da eduma bia wo koda wo be so ese yabo akun ayensem bi se ya o but honso nya won ya adwen wo nti ye be di asem no nukre ye de nukre be ye adwuma kromu ahemfo na anasa di kronfo bi ade omu ye bia sebe mpre mfa kwam na wadaroma asem ikoe ba papa ma mi kwa na ye mistake kwa na eti na pa chese asase wunim ni wura ayesa da ba nipa ne ba Philip ne ba sika ode shem Philip mfo achi no na so to ye ho hwie nya ye meka o mo ma japade bi ni ade amokoso na se no ma bi koso a masa mo tama wo ye kwa no hene ne se kofie no meni wa ma mi nka menko ansa na obi si dan mo so no edi na me nwa ebusa wo se na ta na wo because e beto foundation ampa na okun yale ntifu ni apejafo wo ennuanom bi wo because they do ni nsuo menom he enasa aso koto so bi wo so a edan no kura mesimi masase afenso wo gate dan no wo mo de anwea baaya anwea ka no nipa wo mu no mo segu inside ni nipa na ni ba no ho so no nyame apata na ko yes dan na wie wo ya to fa wo gate dan no anwea ka ne ba na jechire ne wa bo pa na segu inside because what was asase show wo de kwa se ni mu da ho te ka ni timi wuram mame wo ma no ma che dodo because when no more wa Jessica when na Jessica come in most of them especially a dicrophone e binom o monum yo mo hene e den odikro we ye wo si kuro be a twa hwan abakomadi it is ya o hene okromo wo ba ni chika fo me semo madaroma me semo ade we da opa no abakomadi ai atrankonya mana no wawu edise woko because ade a waye no your friends kwaku aye nguase makro no so hini bedi akonya se no obeya eno na ya na opem so da bia no papa ye kuma ne sai na ne ye kuma ne sa eso still ye ni pe ya no ye na se pro wa pro no magu no enkate bone na sabe ebe frankate papa mu wo prugu but enye obi so asam enya hemfu ni bi asam na sabe wodi kromponi o odi kromponi bada me kan nyina ne se de bia me kan de wo to ne de wo koton ho na ye bone won so ko ye na wo to ne wo ko ye na sabe print won ni kura se fra Philip aso anwan won ni atutu wo ko ye no wo mo pensa se mo mu nwa no ma ana mo pensa mo sida okuma so mo to asase am se mo nya very careful e de se ni papa bom du akumo o wo se mo edidu abo e da no obi antram o because obi edi adanse se asase na maami dia ni kunu dia eti se ye hwe wudi meka hu ena ko ba bi na sesebe edan na light siso na anwiaka na ye hwie concrete na dia dia wo ye nipa bia intelligent wo se we fa kwantem bia ni wa ya de papa fa kwantem mesraw mu fa kwantem na ade cheso anye eye krono de okay kromo ye chene nyansa okay ne mo ye ntansa adwen kese adwen bone wachire nya ne de tena kromo a ye besre Philip mboa Philip se wutie ni a edan na asase na wakona nimpe face asase no maami de obeka kirew ba wampe ho asemantie eti maami betima bodua ade o madase mama mi tso sa ade we
na no bi busa say ada na nkora omote baabi na ye kobodua se de o madase ada na nkora de no maye hwe mame ka sem jo twede atu na hin mame ka na sem tia ma ho no asem we tacha asem bia be ka ya ka fia tacha asem bia so obi bodua no de obi badase a ebi anipa ko no bodua no kwa ko iti se nsuo ni nyawa ese so ni sa nipa ko nso ko da nsuo na se iti so an kwadase a se nsuo no ebetwa no ha bekunu because what promise nsuo no iti se na me bodua na me kode a me de o ma da se we na na fa omwe na wa ye free de ma duabo na ehunu no iti de bia wanyi na so to na se 7 predua se wagimi a wo be wu na o man so wu iti se Philippus wan no se wo tie ni na bushafo ni tie obi tagi ni se ade na woni na nka wonim de ga different o kosi dan no na wonim nka different o de emfa ni sa se no matter what say wo da ho ni ade wo de emfa se no wonim di se de na kwaku ka se bi ko yin be ka se o wo mi ana nka me ye bibio na me sika se me nko ye nto de me dan de ama so tia se ba wo de wo ya de no ni wura baba be ka kira o se me pa cho me dia wo mi na me to ye what force we sit down we ti se maami obo odua na wu a obi gina cha beka maami nipa boni ni okay kwagu ya de etonkra maami na beka na sem sa Philip na so wan no omo obi tag ni kan cheche ya ya producers mo de na kwa bi amba fa so bi number ye ye na o so me che na sem ebi maami de o kan na ntisa ebi kwa wo no na to ye o me chem na ye besre na nanom so o mo kan bi ewom asem wo mo mo ye na o mo nti ne wo ye nso nti na o mo so tia kwagu tia se kokoro concern ne sa dia na 21st screen se men kan choose for ayade a yes yatika ayade ne be dan ho na wo mo awuntu yade no asepa emfama ho sa asiatika ayade no ano dene pa eba wo so na de dia agrosroku di ne ho bajim ko ba se de ne guase kase be ba wo siatika ayade ne wo tu ase 21st screen ko tu ase twetwen sa una ntika kra bia no abre wo ma wa nantuo na adwuwi wo ha na nan epo but siatika no ni din de sa no ahwe di stroke bebre wa ma be pa ba ni say di 21st clinic ehwa he ya no mo wo o mabro san ne soro na Sompa TV wo di tumnika fa o siatica yade ne be dan wo no mu ntu ase mfa mo ansa na lead to stroke oba on be jo kakra bi on be he kama pa na nsan ya ma no ne for to nsa from Europe o mko di djuma so o we South Africa for se atemo nka o yenso so yewu a o msa ato aso no masa aba o Ghana etimi so ye ntema nsa na asa be for makomate sa America bi bu boba wanya ni tema o mbeko bra na be ja yale hene ne man koto timfama wo number ye 0249311311 0249311311 0249311311 3 eco capsules semen kanjo se koko ne sisi uto ano no koko na ama uja wonan ya na moja di akire ya na akoko bo pese epie no koko ntu na mana uposa wani sa uma no wani ye ohene obitimi kwan ne minim kon no wanu na suma soso eye koko ne kofa sa na yemani nyina aba ma koko mfiri wusu ma koko etima ne fam obi oto nyom ketu ya wonsa na nisi koko timi de sa ade ne ba tumirika na kotri eco capsules wakutu ase na ne man koto temfama wa number ya 0546 107 0546 107 Liberty Conference is back again. Liberty. Omo bo adwuma pa we Psalm 33 verse 11. Eho no mu yi asem no afiri. Oman hene ya adubu ache we yebiri awrade afa no de ne ye na adwuma pa. Saturday 26 na fe epu ya na ekoso o Jubilee Park wo se de da mo ye no. Time 6 AM sharp near start Jubilee Park koi na nyame nipa no nye nyame nipa na onya akwa na nyame so enye ni nyame mane ma enkoto temfama ministers egusu nyina omo baba beka omahene ya dubu ache ho the prophet omo beka ne ho na niema akoto te dia ma reverend na adumadie no akoso se da mo hunu se ye no fa ho hyem na kadie bi atra so nsa beka bi na afi wonso atima ba ma adumadie no aya akono tabita clinic se men kan kira wo se pacho ono de owo eye ahodwo Cindy's Junction wana tabita wo bo adwuma papa tabita se massage de otenete uyi anu filma ya de bia etete oba omosa tabita clinic se akra omo wo kumase omo wo sunyane omo wo sa nso na takwa enso so omo wo ho ene ba bia ye ntuma mo bodi nyina o yale aba ombe ma doctor fo ndi abafie aba behwe amaniema akotote de amomo tabita number no ye 0202
347 647 0202 347 647 offer tabita for ombeje wo so adusa heba mixture maami adusa o dende maami adusa papa adusa omo bo adwuma pa adusa se yade be na etete wo malaria ade waboso adusa se menkan Joseph Fibroid ade waboso so ntime ngo aware ya che sika wo fi awo mante be ma ni twa fa ho akwa wo bi kura babontia maami adusa se tumika be dan no simple bete nete wasi koko sisi oto ano sa ne yade hoduo bebre mintimi mboso animre ya maami adusa se tumika bra na omo amane ya mankoto temfama the number is 0557 009824 0557009824 and also 0557009825 0557009825 ofre ma me adusa obajo so na niema akotote ede amausa na afi okun akowani mpa growing mojaduri eba ya che papa growing mojaduro no eba ya che papa bubobi afi wa wuntimi ni di ubetimi adidi kama adrowe etiapo se ipacho wanum be ye ode ebeto so de ama afi na ntimi keka ho bekeka malaria na nka eje waboso ni nyina be yira wanum ato wuntimi ni di ya mesi nonombi wa betenka betibi atafere pa growing heba tonic no kupe bi na nom na niam ankoto temfama growing for omoba ya che na oma jediri papa adwuma penti no obi ebo wondi wa number ya 0244596532 0244596532 na fe niam enkoto te emfama maame awrade nyankopon hira ene wa botre na medie asem ni nyina nipa am de be hye ne ye adum hene na na baafo onam de asem ni nyina be hye sense ye ka adum hene baafo a ye ka asante akonya omoka ho bi adum ho no wodumadi adum suru ho no abrafo akase nyina eho no omunji wo asabi ye wure ba ne yesi ye ma kwam ye kan se ka wom chikre ye adum di baafo nye nipa ketwa wo adum na ye wura jiwudi no odi kuro bi te se wosi ye fere wo sei abakomadi ahye wonza ena nana wadi kan abedi ade ko ne nana a wo ene wo bedi nana ade be kata wo nana achi mfunsuo bi ba ya wo nanka wo betoto no ma nana anim abanyam na watima beto ajapade edi na sabita frache nana baafo nipa na timi atutu nana mo se medi ani die ma bigo yese wodan nana baafo na beduru wa wose court abu ama nti onkoje court krata na mara asem bi wo asabita frache sabio yenwene wansa na abua because he krata ngo ye nana a wabedi ade ko ene ton ye ndi se oba ye na wonya bibia mfa nso na nani munya nya ne ya waton because bi da hodada wo ton di ni ana na ye kodada de ade na wo so be se wo na di because ho ye baafo ani bere kase e de ka kire no se asante mpesa asante jirigwase abuo asante jira pobo ko na ya nkase be didi kuro na be ye sa meguma ni mase kokofo na de man na nka dana anka bibia tutwa we ne kodu opimso ani mana ne bo afu no we ne duru ye wuro opimso otumfo se tu ani ma na ne bo afu na no waka bi tiro wasi di kuro keke wo hye wo ba bi di abro sei adi tie wo manfo na me kura na wo mumi ane o manfo de oyo omodai wasi sa me ma ba bi sa hweso a na se wo bu manimtia wo bu manfo animtia metu because manfo ni ntina wudi hene na ye sikadwa na wo som no ti sikadwa to nsafrawo na se wo so wo ma na se betafra to manfo nyina di yawa me ye Europe nso tufo metu afra konwa so papa na me yaso wawuo what you see anka wada be free opim so akobaafo na fe o maye ne yesefata mesra baafo adum hene so o masa case we entra e maye wura krante wawu e de ye besi o hene foforo ni nyina o modan no etu onko munko pe ba bi ma boy no na mfo asase nto ho wa munko pe ba bi ma no na mfo asase nto ho sa ya ton ye ko pe ba bi ama no adoso na me de na nya mame anka metoy ebi asukwa no man kra ye to sa aprot ngo na ni mfie nduru ba bi obebo bra mpo anya sika akotobi na na wa bebo bra kwa mu ebe jo na uma me panyini asase asabe wato ni mfie bebra ato abaji aboso ni e de asem we ba himfie so ye ntimi mmua ye ntimi ni asem trawe ye ntimi ni ade na asante ahimfu bi yesa ete sampa nyame na atua ne ka wode awuo no
se te sampa nyame na atua ne ka ode awuo no na nananom atra nkonwa mo wo bredi mo amoso mu di adanse wo so ko o mo se de yenim se bogadea di bogadea na na eton no de na mo ka che tro bia amoso mo wesagu na na aso ma yeye bi de na mutimi ka che wo hene so hene ade no boga wa babo pom ha che eya ne dia ni kwase eton mo obi mutimi ka ne sa meni na nananom na e ka se ndi na makọ ha ntoma no mutimi ka sa akire no ni mutimi atra ma na ton ade awu awie ye ba ya fe na mo pagya mo nsa se ne mudi adanse konkono se enim se bogadea se se akoye su kono ma ne dia se so ne boga na ehye abere nso akwa na ho nya ne dia ye nya ne dai yo ye nso na awuo no me da mafutuo ye one pe dinam se pentecost na amoa ukwan bi so no aka sense asesem de da ye gu nsa ka kire na nanom asase twedi ampon na boye eye na nanom dia etomire bi a ade bi wo ha ye tia me na ye masase a kam ka kire abrante no so oba ye wa betese ye se boga bi dia na still a wato a wusi su biem a ade asomasi na kwensen ko ma ho biem ko ma ho na no na ya no ma bebusa question se yesi ade bi ye bosom sa ade anso da bia no kura na hwehwe ubo kristo din sa media uba nyame ntua o ka wo si dan no ba na yesi ya bosom no ka kire se mi kokotu asua fete asuogo uba hu bia na me na gya na asom bia ba bia yin na ye kristo aduma no ya ye musi ahụ gwa kristo aduma no de yen na no no masa busom biom se yesu ba ye na aduma nyina ya ama na baso ada ade ni wura nsuom pie ya twedi ampo se we ne me doba wo so mani edidie na wo nsuom amom ye ntiase ye ngofu asisi ye Sompa FM. wodi fo ne sa he man kwata man no owi ose kwasu bontinim kwa woro enso nam se ya bosum wodi fo wie ya e won ye kwa enje no so ase tere ne sei amama ngofu asisi ye yesu shia batimi yo sana na ni afura otinteso to fam de fra de tie ye nani owi ose kwasu bonti yo dem kwa woro ani so entimu se ya bosum ye mfa ne nya hwede a ene sa ne ma na yesu be me de oba masase o me bo odua wo me makato me kakra amaye nkakra da kenjire we wogege me bold me medical akora bo atoso me ye jansu wa na wo kwa so because ye nsi hene wo ho ye to dada anza na edina ye mesi hene no mfa ni die bi mese eda ho ntime goton wo ni wo hene kokra wo mfa ni ye go yesu hene na mato masase dada ndi wo asase no beto ntu nsa metno ma ye ne awopɛ wo ho mefa nkodi maame emu baako ude omu boy ni wie ni entie ni oka yenya hunu boy ni etie ni oka wi a adase ye be de wo be kwa kwoto asase ne so na ye ni wura nko ade a ana se ye de abufuo be duagu ye nka no straight ye bebo duagu so se de wo to asase ani da bu de for wo kwanto obi osisu a ensu aye ni da hono aye kwa na bebu ewu ntia se wo wonka entia ni wo to so sensuo na be ka cobra ukoso ebeka o se ani da ho me da na mi tu fu se mo apa nye bone o se da na mi tu se yi fu se mo apa nye bone anipa no no nim pefe se ade na wo ya no enya ne dia ba ode ani ade ena sa na nipa biti kro mo ye o ade no nim pefe se asase na o kosi tu da no enya ne dia ba wo se kuma se de se ani ade ena ya keka sa nsamfo ne sa ti ade bi enya obi dia no ode ani ade na eje ebi na boy ya yi na ye judge no so amwa wo judge wa kwa asase so afeda ga se pe bibi kakama no na ne kwa na da no ada na wonka no go ye o kwa ye de ene kwa ko de so kwa ye do ko ye mfa so bi ama so ene pesika kakama no we de asem ni ene se ene aduma Ghana gaje de asema bre o ka wo suma magistrate na wanwamo wo mo ne ko no ma kwa se no ma be de amane abebo judge na so afeda se matematics me ka chem se mo ma me 20 billion we do the chair. Me wa catch us 20 billion. Now me visa 5 years. Me for 25 years. Any judge wo ye power any petrol any o na wa ma asem. O ma mami. Ana aka se Pentecost. Mami na so amoane ho. Pentecost ne ha no. Hwa emre bi on kwakoi na dua bi si. Wo te nya na nim sere. Dua bi si ba bi na obi twa. Dua ne nipa cross o be si ade o na me ka che no. Be kwa na nkrofo ni tu. O mbe twa dua no. Wa wewe no ho wo be twa dua na me se dua ne si wo na dua e. O se ho na si twa. Wa se nipa so me si na me se sa. Wo ma wo se ya wo yire. Upeso ohuma upeso ohun yire so upeso ohun ma no yire de shawata ne kwandisa wodo sata chidwa mebo kwa pa no kacha kwa no kana so masa yenko eju ko ho no san ne san ka wo ye sa krache asase na obeja so media
na se mekana se so ntia wo ye be ma wo pafa pickers bo so firi so ko kinsen na akọ gada wa da ho ebro duabo o de kwaku ehun ye menga kura ensuo de nyame kura ti ni dia na wa fili o na nka ba go ga so water is life ensuo ye nkwa bible na kekan nsem bebile a kire enso ya na mo agora se mo kan ya mo ntiazi o mentem ase John the Baptist akan Yesu ahye bosum mo se ensuo ebodu ye se ye bosum na John the Baptist pia Yesu di akoye bosum o pia yo se we ni me do ba o so mani asemo bible ye de asemo don't ampado bibi aboko de nyame adom menua bibi aboko enya sempeto ya hiti komana ye de pa Dr. Dank ho ye de nyame adom Dr. Panyi Dr. Intikwatin no ho ye pa no ho de Dank Heba Dank Natural Healthcare Complex kai Dank Natural Healthcare Complex kai Dank Natural Healthcare Complex kwani baby a jese ye bibia efen holistic healthcare ya meka we bia de bia meka na mesere if you say so pe ayaresa edi mu pa okay ayaresa ye fe no holistic healthcare ne ka ne sa na de ne pa kire de pa kire nyina ne se so obi de obi aba wo nchen okay wo de yade bi aba wo de condition bi aba wo nchen na oba be pe ayaresa afiri wo no enye ade a wo de ba no nko na wo se we den hwe ade bia obehu no okwan bia no wo se wo make sure say uye ho adwuma ansa na de odi bae no soso waye afiri ho isa bro focus nyina ase kire no ebi odi tipaye na bae sa nanso na go no bi kura tete no bi kura go no na LED tipaye no asema o kai me de pa tipaye sei no bebere ne betima ma nipa tia pae obi ho no ma odi obi ka anxiety ni stress amanity ene ya eno e different obi ho no ma ne pressure akosoro ana amanity ene ya ni mienu enye pe wọ́n sẹ́ ni ẹ̀tẹ̀ no èyí yàrá kọ́ náà nanso so adé ẹ̀dí báyẹ̀ no ẹ̀yẹ different nti sẹ́ o yẹ healthcare provider nanso o yẹ obi a ọhwẹ́ yàrá a ẹ̀wọ̀ sẹ́ ohun sáà na ọmọ bọ̀ nyinaa nti de bia mi ka sẹ́ sẹ́ ọkọ̀ aso ebi na sẹ́ ọmọ nyẹ holistic healthcare na ọmọ ha efi sẹ́ o báyẹ̀ wọ́n sẹ́ wọ́n ti yà ọ̀ya nti nípa na ọkọ̀ yà na ọkọ̀ tipa yẹ duro na ọ̀dì ama wọn nti wọ́kọ̀ a wọ́n sẹ́ ẹ̀bẹ̀ akọ̀ soso ano but adé a ẹ̀dí tipa yẹ no bẹ̀rẹ̀ ọ̀ne deɛ ẹ̀nkọ̀ nẹ́nẹ́ mi nua me do befa ba bi kakra ade ba akọ ye hunu okrum apa na nse a ha adwen pa se emema omo ye young ana se mema ko mo ye mema wo so ko mo gina omo so pa no se omo nyina ye mre se ya be hu obi 25 years na o show signs of ED ye ka ED ani ye ka erectile dysfunction eno ne de ene se bema ne bema e wo se ne bema mu ye den na ko de ko ba ho no ne bema no emu nya den se ne wo se mu ye den bema bi wo no ma ne de na da ho flat obi ho so a emu ye den kakra bi wo de ko ba no ho a je se entimi kura anko ba bia eno ne ye ka bom a ye fe no ED ana se erectile dysfunction ne eno eni nua ba ko bi na ekọ ye fe no premature ejaculation e de ne ye ka de ka nyina ne se be ma obekọ ba ho a ondi at least 3 minutes a ne ho be sane no na se wo condition bi a ye fe no premature ejaculation na sa no ma we mie no yi ekobom be ma owo sa erectile dysfunction ana say ne bema no emu ntimi nya den no mpampi no no sa so wo sa premature ejaculation ana say bi ne ho sane ntem enti ehu say first no nke be hu bia na nka bema nko 50 years 55 or 60 na nka ebia ne lifestyle bi ensa bia ono no mo ye nnuani bia wodi e wan ni ye chemicals bi ebia aduma bia okwa ni ba bi na akọ ha no na nka de sa condition na bre no na so na say de nya sa na ehu no bema 25 years na o was a problem we 30 years no was a problem we enye normal enye normal nti dank yakofa mfidia hodo aba a sa aduma we nko an de ba bedi ye wo exercise bi ho no ma ye fe no Kegel exercise na sa Kegel exercise no bema unantem ho no ye wo muscles bi ho no ma e na kuta obema mu na se mu ye mra obema so timi mu ye mre sa de we sa nchekere we nyina no dank pe na obenya no obi an kan kire so nti se sa muscles no se mu ye mra ye wo exercise a on se enya duro we enya duro e exercise nti wo problem no eni obi a enfan se namu sa ade akoma no sa problem no mo nye pe ti dank nko an ye betima ya sa nsonso na ewom na ya boaw niam sa exercise no regiment no na ye boaw exercise no mu ne ye ma ade bi e friend diet plan ehu hia papa de bia me ba ha me ta ka se obi en ho a onom aduro se ne odidie odidi chen se ne onum aduro nti kan hu se wa ma oduane no anya aduane pa aduro wonum nyina be kwa nti wo danka ade ba ko a ye be kire wo se aduane woi
wobɛtumi adi wo condition we nti aduane we twe ho firi ho aduane we enu kwa sɛ wodi ne bebre hwɛ sɛ obi a ɔwɔ hepatitis bi a ɔno de wɔso de fruit a ɛde nko na obedie sugar ahodo na obedie wo sɛ nipa na obɛha wo ho ɔsan so de bɛnom nsa aka ho kai hu sɛ oliver na hepatitis aba mu no ɛno ɛna ɛkɔ bubu saa ensa no mu na amana ama body na atima yusu na body na atima yie free no mu na no so na problem aba ho nti oba ne den wan je say nipa ne say enu kwan so onom nsa na o ma na duo bia o wiase bia ni ho a ebeje no nti dank nko a na oba se na medical kan na bia fe no holistic healthcare saa dia me do fa mu nyinaa ye do be fa ni nyinaa mu nti ebe wie no na o de ahoto ene free dank aso ye ekofie enu nti na obia se mra ne se ahoto fie me nua ansa na meto aso no ma mfe numbers no entudwa ye numbers ne 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and I say 0266 59 33 30 0266 59 33 30 kai hu say your location and I say baby ya so ye wo no e trede eho ne edi adwuma nyina afiri so ofiri so full line tech and I say kejetia na eba unya fa trede car no aka che mate and I say driver ni say obesi trede junction unya si ope buso obia say ohwe danfo na so ye obia e do beba so ofiri oboase donko and I say bekwan so na eba ene say ofa kejetia car ka che mate and I say driver ni say obesi trede junction unya si wo no ma buso obia say ohwe danfo na so ye obia e do beba so ye na ayaresa ye ka no no abeje bi na no kwasem ne say ade ba ko so a yesa so hu pa ne se sa enam sa ade infections da bia me ba ya me ka ho asem wo ha no che se etimi ma nipa ebodam sa enya asem keto amenua wow enka kane ba ko bi e friend syphilis sa syphilis edidi ho cha e ba ho foforo a ye obi e friend primary stage okay eno ye kakra bi afa na asha ase e kakra na e secondary stage okay na afa enena mo spinal cord num na ese no makọ na ebedu ba bi e friend tertiary stage na nya duru wono ma afa oliver o kidney wa adwene wa koma ni nyina ebetima ayi ba ko na ye ho adwuma ana se ebetima fa ni nyina ho adwuma obi wono ma ho efi se osi so ne ho na ma ye ne ya besi na oni ma de koro enam saade ebetima ko se obodi mu so ho na ja ho nam yaw na obi wono ma wa so ano panka wo se nka onya ho de no na aposo nyina yaw ene ya se no so anema na adwo so ho wasi obi na ya mie na en ode ne namba bi enam se onko amia nhwe se enam saade bi e wo no so ana se ebi ni no so no na no kwasem se enam saade ni bebre wo no ma ebi te se ofa herpes se ya herpes se wo so a wo anhwe yi a obetima nya HIV ntem okay na de bia no aya ne empese e beka ne bebre efi se o ka na e ka me akoye se obi o herpes beka se ene doc se me akonya HIV herpes na me woni nya sa na me pa kire de me pa kire se wo herpes now ye bema especially now wo ho ka oba or HIV a the probability and I say just a chance wom say obenya HIV ni bebre kwa ye ntem kura if you say herpes na adikan abie kwan no ayde ato nti HIV ni ba resistance bia anywhere okay na just say abeso mu yen hye sa no mai so mai bema odun so a obema mu ya wo ya hye no so enam sa ade ho science na me de etutu dwa no bema odun so na say obema no emu ya wo ya hwe ho asem ka because enam sa ade betimi di aba bibi e fe no prostate cancer nso betimi di sa ade no aya ade aba ana prostate enlargement eno so ebetimi di aba ni nyina so dank ye ho adwuma de to so mienu bema tese ukọ oba ho a na obema no se na medical kan no na adwojo ane bema ya na ho asane ya na ho asane no eno so enam sa ade eta de sa susu aso no eba ana bema bi so ho no ma ono oba hia na sebi ne ho so ekọ oba no ho na yaw no wote na chiri oso obi ate de no ono de yaw no wote enye no ma eno so enam sa ade ene ta de sa susu aso no eba oba bi ho no ma ni tirinwi etutu onim de ntia ni tirinwi etutu na ne more so aye den onima de kro ono ni tirinwi etutu ne more so aye den onhu ade kro sa no mani nyina enam sa ade bi ho no ma ehun susu aso eno no enti enam sa ade ehun susu aso no edo so pa se de bia me ba aya me ka no na eba so a ade obedi kan hu kane pa se sebi oba anasa obema no bo se ensade ba ko ebi wa mienu na besi wo na no no odi aduro kan wa fa aduro kan eno abeko enkoi
afi na ahyase afi na ebedi udwuma obi wɔ no ma enam sɛ ade ntimi yɛ no ɛma ne bɛma no kyɛ sɛ uhu de ne bɛma na ya kyɛ sɛ no ma egu ne bɛma ho no ɛnya asɛm ketewa but asɛm ba ko na mpɛsɛm ka kyerɛ tiefo nyinaa ɛne ahwɛfo nyinaa kai hu sɛ enam sɛ ade yɛw na ɔde kɔ aso ebi na yɛhwɛ na sɛ asɛ akɔfom kakra nso so anhyɛ da ankɔ wasa de akɔ baabi ɔma ya kyɛ sɛ unhuru so mesrɛw yɛwɔ ade bi wɔ no ba yɛfɛ no antibiotic resistance anaasɛ resistance saa resistance na aba paa enu na kane ne yɛde sa enam sɛ ade no sɛ dodoɔ na ɛnyɛ adwuma efi sɛ obi nya infection a ɔmfa mba asoɛyɛ ɛmeyɛ nhwɛ sɛ infection na emu de ahi ne wonya na ɔkɔtɔ aduro ɛna aduro no so wokɔ so na wono nom wabra ɛnyɛ ya saa yadeɛ no aduro a na mmoa no bɔ ɔmo ho ban nti ebedu baabi no aduro anka yɛde ma wa nka wɔ sɛ ka yadeɛ no kɔ no na afei yɛde ma wa ɛnkɔ ɔmo ayɛ stubborn na ɔmo asoro afei woyɛ no hwee a ɛnyɛ yie dank nkoa ne baabi a yɛbɛtumi adiagnose yɛbɛtumi ahwɛ ɔmo gyam ne ahwɛ sɛ ɛnam saa yadeɛ no wofa biribi te sɛ HPV ɛyɛ human papilloma virus a yɛwɔ variant mako over 35 yadeɛ baako no ɛwɔ ahodoɔ baako bɛyɛ 35 na saa 35 no deɛ ehu sɛ ha adwen paa yɛ type 31 type 33 ɛna type 35 nti sɛ wowɔ saa mmiɛnsa yi bi a ɛna ebɛtumi ahaw paa baabi enu a obetumi diagnose with this we are make actually this a dank nko a na yɛtumi hu saa diagnosis na ɛpa kyɛ sɛ aduro a ɛwɔ sɛ ɛyɛ type 31 aduro no ɛno ne yɛde bɛma ho yɛn kɔmɔ aduro bi yɛ general daabi type 33 so a type 33 deɛ ɛna yɛde ma wo ɔbaa bi wɔ no ma enam saa deɛ agya ɛka nka paa ɛwɔ no ama sɛbi nsuo gu no obi wɔ no ma ɔda sɔre biara na nsuo gu no onim deɛ ntia enam saa deɛ ɛna akɔfa saa nsuo no nyinaa de aba na mahu sɛ sesei maya ɔmo sisi so ɔmo ss ne ɔmo nyini kakra kyɛ sɛ ɔmo nyɛ sisi so no bebree anya saa infection bebree na ɔmo dwen sɛ ɛyɛ normal mesrɛ mo ɛnyɛ normal koraa eni kwan sɛ wase hɔ ɛyɛ saa nti sɛ ohunu a kane na ohun yɛ na ɔba danka so yɛ ne aboa ne etu ase na afiri hɔ na kyɛ sɛ ahotɔ a ɛwɔ danka no wɔn nso so wɔn nsa aka bi ma me nsa fa yɛ numbers no ntudwa yɛ numbers no yɛ 0244 01 75 56 0244 01 75 56 anaasɛ 0266 59 33 30 0266 59 33 30 na menua ade a mede betwa toɔ ne sɛ dank yɛ adwuma bebree na dank yɛ wonuro ɛwɔ dwa so na yɛ aduro baako a sɛsɛsɛsɛi baabi a wobɛkɔ obiara ni gye ho paa ɛyɛ aduro bi a yɛfrɛ no dank procare na ɛyɛ adwuma bɛyi saa dank procare yi sɛ woyɛ bɛrima na wosisi yɛ wo ya na o performance anaasɛ mpam agudie no ɛkɔ fam sɛ o mensɛm no nhuru so na sɛ ɔkɔpɛ bi neto ɛyɛ adwuma pa dank procare kyɛ sɛ ɛyɛ kama pa baabi a yɛtɔn herbal drugs biara ni hɔ ɛne Ghana ha no ma wokɔ a wonya bi ntɔ kɔ baabi a wobɛnya bi atɔ ɛno so yɛ ade a dank yakɔfa aba a yɛde bɛboa dank natural health care complex ahotɔ fie Dr. Dank na wote ne nka no ɛmo bɔ adwuma papa ɛwɔ trɛde hɔ pachi trɛde hɔ ukodua Dr. Dank ɔbɔ adwuma titumike na ɛkɔ na Dr. Dank so ɛnhwɛ ma ne man kɔtɔte ɛmfama ne number no ɛne yɛde to adwa no 0244 0175 56 0244 0175 no sawa 0266 593330 ofre Dr. Danka obetene nkana afi enchirimu echen wi so no odi ama niema akotote di ama Dr. Nyame nshira ninu ya medase na mepa da senenso so yo menu ya medase aha aye Sompa Asem Mpe Nipa se de bia ye de bram egu so ye bo adwuma den na yakon e de akoye yanimu a ena ye ko Dr. Dank no na mote ne nka no Dr. Dank se me nka ncho se tutumilike ne bra eye pechi trade ho na Dr. Dank onhwe ma ne ma enkotote emfama nti Dank aso ye tumilika ko Dr. Dank obeboa yade be na etete wo Dr. Dank si unya beduru hope obetu sa yade na ase amanema akotote dia matitumilika ne ko Dr. Dank ona omo a emanema nyina ankoyi emfama ne namba ne 0244 017556 0244 017556
anaasɛ 0266 5933 30 0266 5933 wofrɛ doctor ɔbɛgye wo so na nneɛma akɔtɔɔte ɛde ama life care sɛ menka nkyerɛ life care clinic ɔsɛ menka nkyerɛ sɛ ɔmo yɛ free screening on the 3rd epui saa de kosi on the 3rd May there's a 1 month program bacho koi ne koye free hair screening ne bi na akoye wi a free o ukona yade bi wo no mo ka kire wa fedi o pese o mtriti mo ana no de wa start na no mo ahyehye ne mama bi akoto te dia monti bacho nyi hu mfirim o pinchire mo achen wi a number ne 0540 588 731 0540 588 731 and also 0595 252 528 0594 242 528 ombejo so na niema akotote di ama obo heba se menkanto se tutumirika o na ebra na kache na niema enko tote mfa papa obo adwuma papa obo adwuma ntiko na ene ne nkodi dwuma niema ebepem akona nim di ama obo heba no o machine nwanwaso wo ha adwuma machine di no ano ede ne ba nti obo se tumirika bra na ombo a onhwehwe bia yade ne hye no ntu ase mfama number ne 0249 76 1508 0249761508 ofro obo a ojo so na niema this is Sompa Diamond Scientific semen kanto se kumase ha omo bo adwuma o sunyan omo bo adwuma akra omo bo adwuma dunkwa omo bo adwuma eni nkura hodo yentimi modin enumere nyinada Diamond Scientific for ebo adwuma na betena ha enumere yi no omo bo adwuma pa na omo duro no ano edene donakra duro no ano edre bantu so pebito na ekọ mayale sabia so na omomo a number 0246 727 677 0246 727 677 from Mombejoso na niema akotote di amount empacho lucky boss no go so koso Sompa lucky boss no mpacho twa wo de na niema nkoso emfama star 426 star 6 hash na wadale usika kakra be dale ubonwanso wadi 50 million ubonwanso wadi 500 million the more wutwa no the more na lucky boss no ebe favor amaniema akotote di ama bia de eno ane crop nso eno ane bia mesi ba biara yeto bi ye bia se ubenya bi wedding bia se ubenya bi ni wa ni pakro on hete ye ndi ne sent no to bi ton na niema akotote mfama akora woni fielu wonje enko ho na mo amodi ni de mu nko papa bi na sam de bantum ehuru ene friday funu dampem ko fo wi bi pa team fifri sa no a na niema ekonanim diko pebi nom na niema nkotote emfama wosisiri please ye wo bi sisu asini bio na sabon sam kura ne bawu abrabomu no makasa mentran mo nipa da sani ensisi uda na otu nsem bi akoso ensensem bi akoso ma me de ya wie no ntuma ne hu producers na nko ma mo ne won mo ne ni na otu nsensem bi akoso aye kase bi koso wa akra na sa aye na me am wo faase apia stadium ekopia aye na se bi na aye ne ko awie ya no no ni monyamfo kwame despite ne wo faase ono nso so ewa aye na se ne wo ko na apia se wone ni di nkomo ba ko mienu bi na nkomo didie mu no nkofo se wadidi eye onimonyamfo kwame despite atem nti apia eni abiri ye pa yenko tie mra ye ba afeni ye ho ne de ama yenko tie mra sisi no nyewe ya aha me video quick me dey dey say be 2 minutes GH hyper I'm your Debra GH Koku Zion Phyllis +1 moi akasifu a mo be ka mo fa ncheme mo blogging work in krasifo bia befre mu a o mo kam phone mobile phone bia ne na we ya say blogger me see why we ya bia stadium next time ko program bia se me di ade be bob blogger bi trim nkurasifo bloggers no mo nya akasifo de se be boy o mo di ade bi di appear stadium o no say kwam despite e wo bobra nyakopa dumti to wodi ni amon man favor menye akitu bi akasifo ni madum woni be hia owura soma banda yi ase ana video bi amaya me share ni munyam me ne ka ho asem ana me ka se wona me ka asem papa se papa o hu me se o ka bi am ya de anya nko bi am ka che ana wode me ko de ka ho ni e bi akosi tolo atade e hye kora
me see me fe omo kura ma +1 TV say omo nye me measurement na omo obi deserve bi ma me no what me ko tro say me di despite atem na me ti ma se bi ma bodam e dia na me pedi wi ase me ko di doctor say kwa me despite atem ani mo nyama me wo ni ni for disappoint him and pedi 22 baby aframe me coffee boat to no me others and ni pay frame kwa me yama shime and na me ti ma bodam sem kwa na me ko di doctor say kwa me despite atem ka Ibrahim Mahama kura ko ma me si ni chenta e so no no obi on ne eye business takum ne friends no manu ti o ma me Ibrahim ne kuta me life it is say me manu ko tie obi on ne e wo the same life wo ana say ne yonku bi a oba pa me firi nchen broadcast na Martin Town phone nam ko fo yas ne ko fo party no so wo pese wo sua adwuma ni ya opani say me ko school a ma di journalism chi more than 37 years it is say na mo be sua me ya dabra ne je hyper mo ne na Felix mo sua ni ye so wo iku mo bia say appears who me are not coming to see me but ko be bia ko Johnson me ba me to be no blogger there says appears you who I what bo bia yes e media what bo bi program as who me are media what share me independent school program e meeting abai na what ni ahwe nyame na ko trose me di ne di sabi won skani a wonya hiani wa bia ope woni bi di akoro e ya agudie na me so masa me de jawa sem na me kan se me kan se papa wo se ka hu mi ka ma me say yes on go ka say wo hwe video na me praise no woni me di agoro no what ni akotro ko damage bi say me di doctor say kwa me despa adema bottom sabi me titi bini di ana ka say credit di mpeni tem kwa recently me video bi kwa me 2 million no ade na esa wo yesa nessa we share program bi wo program ya so me di da dia pa be put it me plan kuno ma bottom ana ana bia ya wo ma me sabi me se ma no afri atelidio ka be ka fo akiro ma bo bia bo bodamana ma ba wo bia be odi yesi bibi di block wo be sua no se mo yere tantanta ma bo bodamana sa dia sabi ade ma fo na wo yere sa me se nessa wo de mo breaking news wo ba central bo se mo be na mo so mo sena me se me dia ade bo blog bi ti power program ase wo de e be si enche ade na metuma bi na ko di doctor say kwa be expect sabi ade ma boda Apia stadium na mote ne nka no wo se na wotwi eye ne yakọ so won kran no onya akwanya ene odefo Kwame despite me am wo fa se ekwadwetwe nkomo na omo ye mane ye te se sebita frache wadidi yewura Kwame despite Asem which is entesa according to Apia stadium no wo se entesa ena omomomo atimi abe blog sa de media te se ne bu afu yie pa enema anje danko ya ma Apia kora edi me edi akire go hwe video cross so omo se wadidi Kwame despite atem video no so na da ye nko hwe no so mra na afi wa wo fi wa wo hunu se de enema esiko ye hwe mra sisi video no Kevin ba ko no bi ka ho we no dede wo we mu dodo nse ye mienu ba ko bi dede nim na ye intimate ne o kan e ko we no ye heda nim ade koroport ya mo kasa ba ko we ye manko obi e peni obedi o ye heda manko Kevin di we other one no na ye hwe eno de wote kasa ni nyina na afi yintie ni Apia kan airport intia ama engofo e kasa wadidi eye yewura Kwame despite that atem no eno so ho na afi ye de asi ni ono no be kan ye so na afi yakon akoye nim di no Kevin be hwe no na ne nsaka but before Kevin no de hwe de ya na ye nko computer so de de mra sisi ya mra no na onsa aka na afi ye mo eno nso so ne nko ye ye ko computer so de de abasisi ye ko abasisi ya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nko a wɔn de bibiduro ɛna bɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wutimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye di wɔn paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Hey sewa me hu wacho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afei na mebeko. Menkrata krani. Hey, ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwento ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi, Asafule Roundabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial star 426 star 6 hash now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial star 426 star 6 hash on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial star 426 star 6 hash now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, star 426 star 6 hash is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via star 899 star 9 hash. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Your family, Dr. Lawson, CEO of Lawson Herbal Center. Mr. Ghana for a bosse medensa the bebe jaso. And some the bebe jaso a Lawson Dire Bites. Me part I have for saying and ACT. Sa Lawson Dire Bites. Me share Aduma Chedia or Badia Adia Ghana for. Yehe Nubna. Yehem Kohini. Yehe Habawa. Our body Edia Cheye. Nature se Ghana, Yankopon Etoye. Yensha do brevi to say Kokwa mine. Kokwa mine Nikita Dr. Lawson. Kokwa mine a dria Yankopon enum say Ghana ha ye discharge in Yanepa. And a star starch in Yana Yetiano. Shesun so ponia e de pre Ghana for. So we will be at discharge here Diania. She wani etimbeda wani so. Na wani enkekawa aba wani so. Senkekawa na eba wani so a etimi affect o site ana wani no entimi hunu ade yi. Kokwa aman ba umojam ana wani peduam a. Amaman bia do so wuntim. O kase wo dompem a o se ede oyaw ebrew no. Kokwa aman. Nyankopon de abedom ye. Senyi sa amaman nyina free entimi mu na wade ho.
ya obia eni ho biem ofa ade nyakopon ene de atom yen eto ye first tete no yen sabio tete na ke beka se bi edunsini eno tena mafra amamre entoma etse kente hwede gugu mensan me twi Ghana for adwen akọ amamre eso because amamre ne amane de yenton kone yenhwe edra etoso bim yenhwe moringa meka moringa dodo na ni moringa adwuma eye ni hi ye duro na pena eye duro na pa no kura san ye duro ye ka yare ahoto a edua ye fe no moringa etime esa na chese Ghana o se de ho ahwa ye ho enuro na edoso ye edua etwato mahogany na mahogany de metene so ana ma sorry because ekuni so mahogany a ye woni ba ene ye woni bema ye hwe tumi ni ahode nuru a yakopon de ase edua fe no mahogany eye dura eye moja duro esa ena ne moja mahogany ekum kuda ekura aba so wate ya obi a woni padua na kwae ne mu ekuro bi a woni padua na kwae ne mu na mahogany na adwuma eno no etidie fe ne mahogany no mese Ghana fo se mahogany a sali tudua no because edua yakopon ejita so e de ama Ghana fo eti saa suahu a menya ewo saa enubren enkohini eniaba eti se nufutini eno na ehye minkura ema me de share Ghana fo ebose se yakopon ede saa no ma wo mu nyina do yen Ghana fo dia o se metimi keka ni nyina bo na me de alcohol kakra efra na me de yensa ebedum Ghana enutina ema me de ensa we ebe twaso me Dr. Lawson mesha Ghana for ebose se wodi ye program bia wani mu ase da ensa ele se wonoma ebetimi apoa se nije na apa obenya se arewo na aba ebetimi acheche ore na etimi ama wa hotoso esu peye so yo bia wonum sa nko adia ensa wonoma amamra kwaso ebetimi apoa eye Lawson dire bitters sene sanicity we eye Dr. Lawson mensano dire bitters ni bi pe Lawson dire bitters eno nsa eye amamra nsa mami cheka kra na hwefo hu se me Dr. Lawson mafa taste come on, papa. Dire bitters. Lawson dire bitters. Nana Senye, you qualified cheap. All networks. Networks. Nese ye nimnu ana ye koko. Aha eye Sompa Asem Mpe Nipa. Ene ye fiada nkofo mu dampamo awereho asi. Awereho asi ama apia studio so acha na awereho sem. Ane wo kan nyina akoye te se blogger bi aka asema na no onidi atemba blogger ne pese won che se wadidi eyenye papa yade nyina owura kwam despite me am Wofa ase attend Wofa ase apia studio se bloggers no abedi nchim no ohia program se ode ade ba yudirim because mu bi nsu adwuma ni yi entidi na ye enti ase wadi atem ye nkohwe no so mra na afi ye mfa kakra enso so ne ye nkonkoye Yanko bio.
Okay, yanko yanim yeko akoyanim enti na otwi ne ekokosi ye ewo eye Accra eye enkrama mu no eno no wei na bloggers yi capture ya munyi mfrizo wei na bloggers yi capture ya omde aba apia stadium bu afu hu denden se omo aka semato no so ne me hia na bloggers ne ye no kwaku fantin bla ne yanko na kwaku we de me fan se mre ne ntino kakra betima kan se ya hwe enu apia stadium me amede hye no oye bone na nya me ametima tia no me so me ye na nya obetima tia me apia stadium ni ne frefie ne ho ene obi a nso nwia obi adamfo no obi abibia kwaku de kakra metimi aka che me nua apia stadium ni nua ona samwa na ekasa yi kwaku edu me bi ho no ma so hwe me nua apia stadium a bebi ofiri ne bebi ne wabedu lese nyankopon ayebi na me ayebi kakra obetie ma sempa me ka chense wonane ne ho wonsesa no e wona no ma bi ho kakra chese kase esie ho da ho a ene nkankan ko wuram me toy e bra katache wuye no na manfo ni se me ne katache opa se bene poma te bra ye na ye na bloggers ne ade person me te kwa be no fo aso a papa ni wuye ne ade me mama ho kwan sa wo no ma be ho because Ghana ha no so ka semba ko e be ne miensa ene de abe na bloggers ne wan wo bia 24 bloggers te de na PS de buka no ono no koka o pe de be ma na yi ne ya de ya sele ne ntam ana amafo ahwe tine de wo beka no nya no beka ba me ne PS de ma kan na no mre da no wan no da no bi sese apia bebe nya me de wadru baby bebe baby a wo de wani hu nipa odo nsa to mo nsa yam ekwan ya ofa so nipa di nkomo nipa bebre ni je ho wo de ni ji nipa bebre ho ba se me ni menwa apia ka me da na me ho amma nipa bi a won chen aka se na se de apia stadium e se de wa sesa wo no ma bi hu o sa apia wo kwan ofa so a oni mpanifo di nkomo ene mi ni me hwe ne picture bi a obi sabi obi a defo bi wo ba ne ka ni no akoda ho me si tietia me so tie e ne strategy a wo de na me wiase ba se wa ya kodu ba bi a kanyankopon left ne wono ma bi hu because de wanyanya sa na obi anya no ana de wanya no so no Ghana ha no so wo sa situation ni mu a wunwia bi kwa na ye ne ya ti de won kan kwa so waka etika me de di kan no mesre me nwa apia stadium so obetie me pa won sesa ne life e wono ma bi hu e no ma bi a wo ye no e kwa bi senka ni mu no de and the strategy o use sanka onu obi ani asem wo ho nipa eno na sabe be ka na say seven producer ono nya na no adwane because ene Ghana no ye nyina sa no mai saba ye nyina ye wo bi me wo me nkrofo bi asabe o minim wo mo me hu wo mo a me bre me ho ase sa na edeti ewi ase me bre me ho ase but not to the stand say e bia ba bia me hu nipa ni bia no na bia me kwade da fam no se se wo ma ni nyinyini wo yere eduru me bi ho ma de wo ye ne ye nanso wan hwe no bi kokase atia wo ba na se wo yere okay se bebe nyankopon adu no wodu ba bi a wo hwe bebe na wo fire ne wo bedu se ye kwa ku mi firi wa na me ko ba bi o se mi hwe video no wo se o kan word bi o fa fanse mo no ko no kwa ku me no tia se me chop ni bebre be chop ni ba kwa ku metime ni akasa me hu ba bi ebi anya ha ya na e be hia kwa ku metima hia wo ba bi na bia me ne me nkrofo bi nam na maka chom so metima kolumba ho o so bia wontimi nko ana se bia se be yenyina ba kofu no ba me metimi ne kwakwa di nkomo kwaku beka se wo mo no fanse mu no aye wa yensi agro ho me de me hu bibi se bloga bi di we ne ba se ya friend se apia stade do madidi kwa me despite atemwa me no ha no me hu na tem didi bi odidi ye because me de me hu no we no unse kwaku wo sika so a wo bre o ay kwa me desperate by hwe nipa edi nachi obi a pese wotie na sam eti me de na kama dwe ya kosi mi se a president ma sam ka fanse hu ko no na me hwehwu se wo bi a wo nchen me de sa na me adwe me hu ne fa wa pia no ka sa wo kan se ono kro ni di go no kan se
me can papa de anka ante na nsemu nsemu no kan ntino it is a bibi sir mimi mamu de me the blogger no kwai of us ko tro say no mimi de appears that the one kwa me despite money Ibrahim mama ne including president to cloth so the way we see ni din ko me ka baabi na mpanifo ati baabi wakoto yi edition paper shoe ho ya shedun katia ya pa na bo shedun katia mpaboa wo shine wo dwom wo ni atese wo ya sa nipa no na ye wo kan ne sa na nipa ne beka no ejim da gwagu de meka nyanze mi nwa president se no ma se no be hu ye ne nka nche se over baabi nkobo braga bi na wo mpira dabi emu de meka che ne se onte ne no ma bi so kakra onte so no nko different way kwaku esa babu ano ye ne tete esa be me baabi wo na de me ko na so be interview me na de me pa me kasa na onte ne no ma bi so na fe nipa bi hu se ne de president man pa she said that when they go right, the way PSC not entertain no matter. Maybe so yes, I about what than say what they are baby and I will be called Bob Brother between. Wanted to know my bishop. I be a study will be a running young couple, which down on young Cassia, made a mediano, whom your friend of a precope. I said you will see I am a good many captain or yana F. Na a futu nana, Koku, Udiamano. Kakra mekanse onhwe na no kasa yi abrabono me we no nye case ma me ntia head anye case ma me sa apia stadium on it despite him fie ye pe apia hu no wanyini despite now ya no odi ne 40 something years 60 50 there odi ni birthday bia apia so nya akora wanyini nti yemfa no se despite ne kwakutin na ehia na okan the fancy mu no firuwa kenye news so ne John Mama nue na ehia no ye fancy mu no firuwa enye news but ne be ma apia hwe ne ho so yiye ne se wa nya ne omu woni bi nti se one ne boti pense de ekura no a bibi nti no untimi nka ne yezese woka onti asiesa e na amana ye news e wo mu no se despite wo woni sika pa na apia timanya ne kasetia eno ne nkofo ne nkora no twitwa ne news e wo mu no ba amuru afi se omu boti pen na dipen nkomo de nim ne o sika ne oni sika ohini bitimi tena akonya so osifa ntoma fura na akora ahia na okache ne one na botipe one na ko school pe timgaze fanse mu wodi ya na wosemu na ya otena ze wodi no ema omo de sere apia nso ye panyini tro bia ye nwene nko wosa mo me ye we sika no mfa nka wonso ye panyina nka no ho so na kwankora ko no mbotipe obetima ka ne opebia mo maka bia kire no enti we nye news bia wosi ekotwa beba se sebe meme nana ene obi nana na obi nana we sika chen me nana enjeze omo nya nanafo enti omo ntimi ni omo nkomo enti no mesra apia so no na ye onhwe nkomodiem ye biko wo no pran wo mo aho na ojeje no ntini abi wa na wagum wo so be so ye se ono omo ye pe enye ye ohunu sa ne maketu abi na beboa biko tro bia na nkomo no ye atra so mde mi hu video bi na mse me friend kwa na daje amem na wo ka se bra wa bre mama ho pa enu nti no obo naked ne ye wo cheche kamkenze hia eni za nkomo no biko wunnim se papa na ye bi ama wa untimi fanche eni ansana later unze nkofo bi keka kire no na afero no asa ba se ya ama na hwe kra ne mama ya ama no etom da bi ama bibi nwia wadwene emma umedi nkomo bi ebebo wunhyira atoagu because minnim kra no minnim akoya ya frɛ no funny face mia me bra funny face se yade mu mpa no wo no ana ya yese sebe adwene mu hawo no a wa hunu ne nkomodie mpa ono mpo de yebeka se adwene mu hawo ntini onim ne ya wo ka no amana lusu Adebayo se wan a wo talk car range customers ni dingu ho na akwa ne penasema sa football penasema wotimi friend video no ni di nkomo wotimi ka se komifie case wo bi a opekotu no no akwa hwema yiketo ase kase wotimi ntopetro o man range nyina achi o ko anya nipa we dia na be bat yade keke ba ya wo hunu ne kasa wo lusu sa ankofo no etu an kantima o ya abepa che o mbetie o be ka bi no bi o mbe fansa nya dakorope no wadi ngwase ampafuo bi achi na nkofo eboa wo mate omo ebini sa wo kan Ibrahim asami wunim da ebeka no ebia video obefa he ambaso video ni mo kan no just what ma ka kire dia wetima ka kire me e ma me nchen bi mo wa how edu hia bloggers na mu wani gie ne wa hote e ma de ade wo ko nhirem go kroma e kom ka sa ede wa wunya boa fo mfiri ba bia ndi awrade yi boafo ma wa pia amesre wa no ade to ne ma ye na wo hu ahi o mama hu ahi wo hu ahi ba it is one to ne ma yi a ho ye nipa ahi o mbe ya so beto amne ka obi nkunya na nka mama dikrese nsi ne nche bi wo be bohire edu wo set person wo kra de ngofo bi ye pe wasem ndi no ga wose ne ya wi wa start kura jai
Mama ni Ibrahim mono a utimi wura wo straight come do afafo ana abegu phone so eni omo ekeka ho a omo de phone bus straight sika ndi o sasa agro no uja se wo ko omo nche go se kakra ba ho unye obi atese first ye krom ye free krom ba na ye ni kapre ni biem wo de wo free ho a se wo no wo apia se de otu obi ka so betu bi na anya ma a na se wa na wo ma no nyame de wagina yie edi oso hunu se wo ben wo mo na be wa class you so kwa address kama ndi utu wani masa anya ma na mpanfo no utu mbe wo mo start na de ben wo de nkomo ku nya wo na akoye asa opese obi hu se minim no timi kwa nchen mitimi kan ya mepe ebe se ne ma tani bi o wasika bia no o mpese odi na nim ye fom yes ni yonko be ka che ha no wo kan be ha no because free said da bia agi bibi free no memfa asem we yi aw be mu mfamu aba ebe boa wa because wunhira nya mi nhira na be ya sada kure be date yani na nkofo bi o mensa da aso se yi ensanti ne ye kan ne mo ani mra ho so oguda kure se ehia obi agi me ne be shia ne kasa so on se wa baso na no me ne ye nko wa ye video me ye meeting me wi ameflo ene me ne wa baso ka no wo fa nso de nka se beta frache anka apia nka yenye ni se so ti ase ye nko line so we de nipa mienu miensa pe ne ye kwa no ye ko line so afa nipa mienu miensa na ya kwa ntu betima frɛ line before say be cause birthday kese pa fa birthday nto so mama na ye be wie no ma you ready we de me ameba e ne birthday me ameba na de na de abai we ovia me ameba e ne birthday abena ayeyi anya mfie mienu abena papa emewehyew umama na esese memwehyew kwan so nkoso kra awrade nhira ontre wa hye mane man kotote ma awrade ma anye se umama de nipa ne wo manso awrade ma anye exceptional unique fantastic said you beautiful no usika sem nye beautiful sa wapom de nye beautiful sa na niema nkonko na nimpa enti happy birthday to abna ayeye afi ye to so mra mo the birthday ba na ma twere bibia ba ntina na madwa no American asem ne kire mu no happy birthday to Rabbi yema awoda pa awrade nhira no ntre wa hye ema niema nkoto temfama oye adwuma Sompa TV a oye kremoni ba bia ne ho ofe na obu ne ho se awrade won nhira no onye okase ema niema nkoto temfama Rabbi hello good evening sir good evening the Mr. na kafra mi ti omro ene esempa moka okay but apia city ma no ye no mo me ne kwende enyefe sabi Ibrahim a kontimi ka sa ne hye no na Yusuf na phone ne powerful no utie sema o kan na ne eni kwa so o se despite ko enu sisai na look at so aka se despite ne apia ye pe no apia o me despite ye mu baby a tmesre o madafo no muntunofo na de ye ko no enyefe se bi obetumi aka sa asemu ya te pania o won sika e won bibia Ibrahim utie ka sa we de enche no etmesre mu tunofo musnofo ye mo se fi ade a ye no enyefe okay ya da sepa hello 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 Tata Nitunga yes sir Tata me contribute to the program so young koyan yes sir my first game ni kasa okono ani se tan to pan ni afutra mo de manani se ni aje pa kan de manda kono ene ozo dia o kan no mutu ko na obi ti e bebo ano sense ni na wo ti dafo a o ti se wa kan ni so be du kwa na pa kan ko ja o lai ta futu me man ne se we ti no ko na kwan ye ma chen se on fast life so e di be o ti so ko person ko ba fe but di be no ano ka se dia ni e di no e di ti na kan bi ya dia chere na e da ho bin ni di program na mo pa na ni sham de ya min shira hello hello yes sir yes sir good evening good evening sir mo program na pesa na baso kakara o so yanko good evening good evening sir good evening me ba jo so yanko e bre ni sir mpa jo kakara me kan se api say you never do how ya ni kan so we you so be being me do what actually and ya mana we no so no for Lumba wo kan enkurasem ya yi bi na wasi yes sir but what you can no for any question you when you many pa tell so sir ti me so kakara me kan
ya me nhyira mo ene nke nipa wo bebere kan enso bre no atia ye e ba cho wo how bi na person de ba na da tv no so no wo fra onso betima ba ma ne ma akotote e de amaye eno na da tv no so saa we no ade na edi kan no ade ah adenti ne ye de ma mo ne wo enti saa namba no mo pepa na munya no se de se mo yare ne nkonko ye awrade nhyiro nipa bia no nka obi aho na onye obi akese na enema enko na ni maye Kevin number no ba ko na edi kan no munyi mfiri onfa producers number nka ho ne nkonko ye nim awrade nhyiro obi a de besi ada se na ye beto aso yakra mo bye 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 bye